Jara who seme beto jaya na ekse akwada kra ya wanya emfie no dumiensa wokoni emfie dunan ene atututuo bi ekoso ewo axim ne ntwia so eka ho bi ema akwada no efirimuo no na wofo ede ensem bi abetu edwa Ajonfo na samaka zakoda wanya mfrinsia yeso odwunso krobo ntia ne wadwunso nti ye bro no sa brede gender ministry no wakasa ede afa ho afofo bebre kan yenum ho ene aboabo no awie yade bramo yefemu aseda no ema aboafo vitamin no wonya bebebo apa no de ne ye kama yemfa cafe ni niam bia nsosom eba Ghana mfie duro ni akire ne yentom masembo ni biada ne senti so ya choco banana na strawberry ena wo pa gumu ahodo ne ashoto je wodi a ebebo aba bi biada tonton no de ya abowura ho na kase wo pe vitamin no eno ena eye we calcium omega 3 6 and 9 afi acid ye wo me beboa ma kwada na posho aye den no beboa pa tina da bia ka se wo panyin nkwa ho hye ba bi enkononom ebo kwada mo munyimu ye fe enti wo numa no ma kwada ni bisan se eye vitamin Otec 1029 lessons and carols no eye dwade ye di yanimia anopa no nkono na dwumade na hyase ye de brew afidie so Reverend Father Joseph Mary James Opokuware wono ena di dwumade na nim ne dia brew sanso ena the Graph Memorial Methodist Junior kwa asonase wo mudi animu no ba behu ya enti adwada de wote bronya no ya hyase anesa enti wafidie ya fato heya aboafo bi ne so ye mumia de dwumade ebrawo Jerinas e wobrema UGC obebe bia de vielefo no ono a wade Jerimas aba mesha na ba Jerina Vico mesha na ba ena ne garlic mesha no aba Jerinas no ne do so wo pe bia frɛ no e wo 0241 814 677 afi Olus Kitchen e waswase aduane bia da wo pe ne plain jollof no e point and kill ni nyina da banku ne tilapia no eye Olus Kitchen na homa ne 0244 701674 round the can phone and accessories and any bluetooth machines no e wa boabo akrem wa ban sokore man post station no a wo pe ba bia benya phone ne ho niam aka de ata rock the king no rock the king wan ko wa ne so kwa akoshu sika na homa ne 0244 585336 na wone wo akasa Sarakoba boutique e wo Swamin Room Hotel wo ben Panasia pharmacy no a bro nyai wo hwehwe atoso ahye bia na wo ho aye hwehwehwam a eno ne Sarakoba boutique ko hwe na wo bia size e wo ma boutique ni ama papa enye de hye wa behia wo nua Sarakoba de ente sa na homa ne 0244 797215 0244 797215 na wone mo akasam enshroba drilling misro odium crossing wa ene de wo sidan a no amoma ba betu bi de ama wa benya wo nsuo enye oman ne de no ene ne adum no kira ne aso da bi fra wo mo ba bia wo bia e company se wo ho ya mo pe ensuo enshroba drilling ene e kamfo won me mo nduo nso de obofom wo mo ya adwuma ne so a ho te 02444 96632 and 0591 101014 Ajonfo perfect series ngoma no na ye kan se nkura no kenkan ye boa wo no pagias na kagia tum arunte free next one ko CGHS na wode aba e boa nkura pa English language basic one ko GHS free no e wo montran nkura no wo mo kenkan no wo mo brofo kan ni brofo twere e ko yi history of Ghana basic one ko basic 6 RME Yesu kakra Mohammed kakra na anu kakra ni nyina ne akanja bomu basic one ko GHF free Afri computer KG1 ecosi basic 6 creative arts and so basic one ko 6 science maths ni nyina perfect dia do wanda wo mo I work page commission na one ko KG2 no numeracy language and literacy creative arts phonics computing coloring and writing GHS one ko free no so English or social or RME or science or computing career technology yes at exam questions I road on to me patrol we school run mo ya mo share no dusa moni ento kese ne ma obi na entimura emwa mofra ma won enkonkan mock exams terminal exams midterm exams after commerce for a corporate job station one kranso a dance man first of all one e ho na be hu ye kira akwan number is 0243299938 and 0540 7554 65 Kojo Rokon Royal Enterprise akofa Rokon mechano diaba ukrasi no do se do bia bona samrade no sisimia yire otu ase ene wonam ya nyina obitu ase diama obanfi chikro enko pressure infection statica be mo emre won pemu a esedu na ye kanfo diama promise ba e wo yire from hobenya bi posa ke banso e wo mrum apidank mrum mise ba mrum
Sack Pharmacy Patas Block House Otec 1029Fm hey ya so jako ha oba wonsa aka bi time from oboase ebron tachiman so free FM ejo so abanya sabia ne mo no a Freddy Mensa ban so benya bi dane heba obenya bi top amazing heba tafuma tedis aprosan hono anso obenya bi bia tonton hebela dru obodru mu aso fabra kwadru don na ne nkura yi wo mo de bo ampese ukrasi no dru no sa number is 0244470067 0244470067 Enyuma dama ena ebua aso yemu na ewiensem ahodo no yede abre wosamfo of a John entry bosia kolabo enuanom ayesom won ye mienumdi mami ajowa nyanta tando meni asunaba ohene kwabna aboaten Afrika sia no emu ensam eni Asem Beba Dabi nya ban ne senti ensam ahodo ya boaboa no ya ye free asiade amamo ye kwa akwhya ase ewo menhia kotokofie Santinyine wura otumfo se tutu atoso mienu ede ensem bi atudwa ede afa sampa ahensem asode ewo hoye ka ho bi ema afi we kura de wamo keka wamo homa eka ho bi manipa ba ko firi mu post officer bi kura de wono kura de wo prepre mu odem ni nyina da na akwakoya menteme ho asene ahensie ene emu ensansam afi we be September ni mu die tutu akwoso ememu nsam kura de yaka bia mamatia no santime nyina wabra wakwa asetena na no adwada enu ada enwode etudwa wokyerem se enkamya yesasam pansansam no etwoda na amanyofo de omo huna sisim anka amanyofo de nananom sansam fa wonom ho nanso ne wo nyina no makwa hyehyɛ kyire no wo kagagum asam na eba akoto ma akoto ebu asam ne wieye asisi asam na kwa akoda na wo bia hu ne left and right no ene wo ma na amanyofo ne de omo ho agim na asam na kwa akoyo sampa dede ni aka ye ho saa ye wurade ato dwa se enya de wo mo ebetena ho ma wo bidi na manyosem party sam ene baby a wo free aba be fore ensem bia eye nananom ensem wabra wakasa sampansen semi ho ensem bia ye wurade to dwa eni me no bi na me ntabi ne no kura ne ye na baby so enya ahensem ne mbom obi de se wanya tumi se politics so de ko ha so de me so me makwan sa se sampa ya kan wie wantu ho ashada aka se ho nyu na security sem regional minister wo bro no ye lawyer wa asem no mu se wo regional minister di to de akata na ni no ye de o a church ta kwa bem di room na se ho de asem bia so ni ho na ya dia to ni nyina meka ho asem nkonya dibre na amfa meko emestisi ni pasa ni nyina ebehwe na yaka mu bia mehwe na yesisi na na sorry a president twemu wi ana che ya di ahome me peda e be se hia na dia cancel Abusia eni a yekotie yi eyo santimenyina wura otumfo se tutu ya wotoso mienu Alfonso yanto ansem no so galamse kon no ene sabre penifo wo mani abre sakrodo mu a wo mu nam yaye de forestry commission wo mu chese abre bia wona na mo a ntem so se be ya ibesai galamse kon no so na atumi aboan papa sabre ya meka sei wo mu na muntuo se wo kwan hwehwe wiwura hwehwe ya wo mu di gata no obo de ewura pra anum forest ho obowura ho a nipa wo mgusu di galamse no brese wo munya no mgusu aya wo mudi ti nam so man ye heading hembre ko wiye no na wo mu akyere enipa be duba kon ya wo chese emu enwotwe de ganafo miensa no de ene China for many kitinkiti sa apostrophe don aha busuana wo mu so ka ho bia chese na nya asem kuma empani chese kwasiada no ede akokoni nkan mo ye ko no eda wo mu brobrobu a ne se ye kire wo na yenkwa man bofo kwabran fori wotu yankra ne kwan ye fa so a ye kire se ni padomi jo new year me kire 11 midnight enora ena atenwoda forestry commission enyanti yese eye illegal miners me kire omo a omutu efomogu bia a omo mfamra kwan so anase omu ni nkrata papa a omu wi omu nkudi ekoshe forest mu no enu bi apa koshe eye prenum forest eno no ewo banka a ebe eye Asante mantimu any eastern region ena ebohye ewo ehonomo na eno ena odan forestry commission eti ye no omoboabo omumranti ano ema eastern region command for forestry commission also
ebo mu chidom ema omu kopie mu o prem forest wono mu a omu ko e na tese eye galantefo enipa mako edu baako metre 11 ena omabo omu ho afa excavators nko eye 8 a omabe pie mu ho no mu a enkomba be tu efom agudi asai eye kwaye no kra na eno na emrantie ya obufi forest commission wo dan mo omu eye ha omu so eye emrantie nwotwe emu omu page eye edu baako metre 11 omu so omu page na emu eye nwotwe eye Ghana for a emu miensa eye China for ya omani ngitingiti na uhwe omu ye Ghana for na Muhammad Mustafa no anya 25 years Amidu Moru 48 Owusu Emmanuel 28 Ekoshe Forest Ajiman 32 Tei Joseph 32 Odro Emmanuel 29 Aaron Opoku Anate Aaron Opon JB 36 and the Ochato Ghana ni Isaac Apana ono ye 32 afensu China for on taso mu no John Munei 42 Wen Young Frank 49 and Lu Zhenjiang 37 years na police for and forestry commission for kuja omo ema omo ewo achim jaso mitre Asante achim jaso a police for akache esanse forest no ben hopa ben jaso eti odanfo no de omo koma omo se omu so mu na omo nye hwehwemu na se ebuba omo a yedo makwa akopie mu ewo court na omo so akwakoyi ensema no omo sa esa ka pickup vehicle be Toyota and registration number GW 4974-23 and after so GT 4189-25 and no ana empenifo war or down forestry commission titru bokoko se omo a omuni nkraka nemo omo bo omo modian so omo bebo ewura forest be bia e wo Ghana ha no omuni oda de ni frim esa so oda forest de se ubo remu a omo nsa so omu a enya de se omu beja akra abson for yamane bofo kwabena fori na oto yenkrai wo bra forestry commission wotutu na momo a wachi liga minus CB wo pradum forest no mu eda ekotie no na enu adan ya bo mamane se wo kopiemu ewo atoyemantem Axima Krobea ede dadwenem na ehwo no ekrobi ewo ha efra no adelekezu ebeto dwasa kwada ba mu a wanya emfie no edu miensan wo kɔ ne mfie du nan sabre ya yakase etutoto akoso ewo site bi ya esusu sankrofo bi eye mine na ewo hɔ a emebunu bi eye wono madwen se womo ani security fo a ewo hɔ ede bo ani sanse womu ne se asasisie bi ya ba mu wama mebunu kwan ema womu so womu nya bibi ntafre gwanteme wase bi eba mu ema woma no mobɔ ban ewo hɔ ekofa etuo ne tutuo ni mene ne akyɛ se womu tuo na ekura wono ne se emebunu yi woma dwen se womu kwa gye wo hyew so ede afri wono nsam na baako emia ye dima ya o etuo ne to ya kwada wanya mfie edumiensa no na etuo no ekokum no ne din ede pious enkansa na aka ho bie ema enne na wofo ede aba beto dwa womu kyerem se ye wedie mu ya papa akwada kra 13 years efekwa no aba bekɔ ne 14 na etuo bekɔ akototo wo site ye bewiase na wote we beba bodo no han me se wo mo ankasa wo mo baba ma wafri mu die na sasem no emu akwakɔ ye ya panti we die atetre ne no a na wo mo pɛ wo mo baba ma no ewuo ne ho na mo beka ya eno a wabre bo mamane no ebeto dwa se akwada ne fri mu no ma mrebu no so tigu kroma na nya sem ketua ba bia mining site yi ewe ene 4S4 yi bi SUV wo mo ehyehyehye bi aba mienu tipa truck ba mienu nso no wo mdom sakwa kekan ko damage no Toyota Land Cruiser bi ka ho ni nyina mu na posifo kyerɛ sɛ wo mutumi kɔgye adwumafo ba du ba ko a sɛ wo man kɔ hɔ no ma kadwuma nka mabunu di bedi wo mo no wabra kwada ne firi mu awofo kyerɛ sɛ asɛm ne mu ya dodo akwada du miensa bade atentre ne no anu wo de wo no hwehwɛ wo mo mpa bibi abiem wabra wo mo ne nsɛmtrofo di nkɔmɔ ensɛm bi awofo ɛka ani Pase onhwe na onka asem no hu bi ndi hu ye hina ye kɔ no tisi asem no ye hina
na oyi mi ba ne nsia na ne yina yen yekona esi amisu na suitwa na wo moa me bibia ho na ya hwere ya de no aye ya pa nti aban e make sure say justice no be ye dwuma sisi ya de ye di ho abobo ne say on say company na de omo wo mo sika nti sisi ya akoba say omo kwe ya omo etacha ekuro no sisi ya wo ba kwe mu ha mranche nyina aye say omo adwane mranche no so de omo ye no nti na ama mranche no so react ye nti ese aban say omo can say bia mranche no asay niama nti obe defend the company no because mranche no ya shra de o mi say site for ya ba ya saka o mo de ba fu wa kire wo ma ne ko ho ne ade ade nti anapa ne ya say baby e ko faja on kita shabo on kita hwe o ko faja nti mu ho na o ko na o ma lock bari am na ono mu bu su kikikiki no se sare a be fre ne bla nti o ba fie na o be fre ne bla na ne bla ko o ko ya mugo na budos na anti ase na okoye tututo ye ho de bullet be 506 e koso ho ama boy no kra be fe no kra ne nan o krom resisi a ne nan e bullet nti enu ho na nkwala na se aben committee ni nkwala ni kike no na omo ko de wo hwe ba bi omo group na asem ne koso ho na akwala na ofiri mu de ne egina fala wo nti enu ho na bullet no e peja tuo na o de ma akwala no na obo no to fo nti etuo ba ku gu na ba ku gu ni so ne de before say de ba kwa de no afiri mu ha di anu mu na me pie na me frɛ principal azim no buy ama bo ama ekuru na nche omu ma fie na sesi ya kia na budo sipo babo ya aso je fo babo ya afo sipo babo ya nti ya sa omu breast o bu su nti omu dwan abusiafo akwada ba mu a ye no ada ye bɔ mama ne se okopiem ɛwɔ dadwen ya ɛno ɛwɔ axim atoye mantemu adele kwezu ene mabunu ekɔ mining site bi security fo ɛwɔ hɔ ne wo mo de bɔ ani wiase etuo ekasa ye ma kwada 13 years ba etuo kɔ kan no na atese na wofo wo mo kyerɛ satentene ne ɛno ada na wɔnom ɛhwehwɛ Aljonfo na ye ba kase bɔda mu sesie na babeto dwa kwanda ya bato ya hwɛ kwansanyam ya to man kebe kɔso no sabre Supreme Court no kyerɛ wɔde hwirihwiri nhyɛ de ato so ya watwe de asensen ne nsɛm a wo kan people ɛreto nyame ɛyɛ adomo a general busumene de to so dumiensa ɛdan yɛbɛsan so akɔ atwa so biom court ne ahwɛ ne people no na nsɛm ne nyina no ɛyɛ owura ɛyɛ nyindamo a MPP afro mu no wodon na nsɛm ne nyina no kɔ diti adon no wɔkyɛ sɛ ɔdon so asɔre ɛde atia ya wa private na so atworo krata fa kɔ adu aduabo no ɛho wɔn so wɔyɛ nipa a wɔyɛ temamu ne nti yɛntumi nkwati na sɛm ti court no so kyɛ sɛ ne die ndi mu nti nyame yɛ adom a ɛde afanu no a krante no fanu wɔn bɛhwɛ na yɛhuna ne tintin so nyame yɛ adom a general abosom ne de tɔ so dumiensa ɛhwɛ adehye hanana yɛde dumiedu kase bɔ no nsɛm ne nyina da ɛde esie Bofa ntwi boisa kon labo woron edwo san sem ni nyina mu papilo bo echi dobo a yede nsem ne ba ye son of the lion jataba woten fidie no achi kwadwomo Facebook no hwi yen ede yen egu so banu nkomo ene betina se ye bin nsem no de ma wo asona ba wo hene kwabra boaten na wie be ne ba mame ajuwa nyanta tando yedo ase eburu so de akure nka ede nyina no wode ba Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Happy and the black smokes Mr. No malaria dronana ani say nam sa wo beje di say me wife nyina ye testy positive aye no mbie no say e ku malaria mo ni nyina am nyina e negative ade ho won ma wo ye hepa plus mixture no and wodi we nsu aba sentia e wo say wo immune system e strong de bia antipavi e support immune system no na plus mox no so e tu malaria no gu malaria symptoms et say etipaye afiafie wonu mu ato ahomre no msa achekura 4 days na pavi ene plasmox mixer wanom no tutu malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 ana 0542 807907 magie drone di pa pavi plasmox ena hepa plus nyina apemfo abato mo manufo ene kwada woni mfie du mienu kan o pharmacist na herbal shop FDA age edwede nkrato yatum ei opanyi mahwehwe wache se
perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se wo to make kinkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo ene tire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equals basic 6. English, every basic 1, equals junior high school. Ne ban combine so or nina bi. English nom and maths nom me say books be anywhere. Perfect series, any bi. Na GS, any naka, and so I'm approver into a batter pian koto be maneba. And na so we dear, so ko be kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura dear, what table no so say we almost set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so here one more at to phone call put to a station wa and crying down so mine. First up, and your mom be beer, your tonto books beer from 0243 299938 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. To malaria and asakura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomudin hia me yie. Esni bia. Etini na no mpafie ha. She wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there also wo ye Hepa Plus wife na aba no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDRG edweden kra so ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na hoden se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype se me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa se ye periodic medical check up. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahodo pi ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na one cry no frame sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Me pacho ye ton kwalendua. Chen. We ye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma wo ye no. Ne kukua mu asɛm bambo e wo ho. Ɛyɛ a wo gye amanfo ho nsɛm edidi dwuma e wo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti sɛ wo gye edin ne number bia ote nia wo ye no ebia emfa kwa emu. Sɛ wo company eye kɛse anaketo mpo a fa obuo ema afoforo kukuo mu asɛm ho. Register wo Data Protection Commission of Ghana eyemra na ama omo asɛm a wo gye no ebenya bambo. Yebema wo kyerɛkyerɛ a wo di bedi wadwuma. Call www.dataprotection.org.gh na register and now for 0256 310533. Kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho. Kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Boji mo Banuaya, Bigo na me fili, Cola na cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry.
taste, refresh your vibes. When darkness is falling and shadows grow long. Otec FM 9 lessons and carols. Hooray! Afi Brunyan 9 lessons no bayet de papa. On the 22nd of December, Otec FM the 9 lessons and carols Yaw Asante mine. Na edano ebeye live ewo Otec FM so anopa nonkro pepe. Shaninsuo Bible akenkan ne edom to efa Yesu awo ho ebekoso. The Graft Memorial Methodist Church Junior Choir asonwase eba behu yanyom. Jumadiye Reverend Father Joseph Mary James Opokuware Awawo St. Agnes and Catherine Catholic Church Ofori Kroma Edwada Kwesi Fiada Bia Wode Ewurade Nase Ebremu Ewa Otec FM so ebedi animu na jumadiye no yede abremu okuni na waso yasene eye Jerenas Heba wono no de Jerenas Heba Mr. ene Jerenas Vico Mr. abadwaso na buafo no bi ni Olus Kitchen aduane papa fie asanwase Otec FM 9 lessons and carols yense afi branya yase ewo gidie ene nkabomu. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo asante Asem Beba Dabi akakuna bete onua ori abe akusie ati quantum pon mo sir orni marika na o akokodoro Asem Beba Dabi Yesu woha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi woha wuko tie hefa piao adonu mugruhura ayeye ne na asienka ise nyuma obia ni nyuma no doso nanso di odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma wonyuma no enkoso opani a wopi adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa ma won ahode ne ahode ne omo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wode ama me wode asem yen wo so wo dia sene ya metumi ate ato obrane hu hwibio pata ya sede na ade ache na ade aso bi bebi so wo mo so na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo onso omo mpaaba omo da so busua eye waduma na papa wo die ne chense ye kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia ehumọ brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa botre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ani ma se ne sa no mo tie o mo ka se aduma na mo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kataye ne ya na mo papa nka wo mo ho e sa bre bro hwiri kopum bra wodu obia bekọ wodi baba betena se a se de be ya on be na bibia to ye no awurade wa ho de ntumi no ense wo manya kokuduro emfanya kopum bra wa obeti woni mo nyamo adum ni amen eba ni papa pa ni o asem na ye ka ni say ya ye ka ni say no enye abontensu o eye eba ene papa meme de wo mu nyina ne say wa ya me 419 ama me that time na nkeme tomato prot ena wa mama baba be si dan wa asase no so atu ho nsa andanse for ho won kan ko mu nyina eje oboa ani igbe oboa meba obetu nsa ensa nyina ka ho oboa la asaguha ma me ne ba he no oni igbe 220 cities o ena ma me ne de ma me yire o ba 20 cities 20 cities wa pa igbo nyame ka ko kunu eto ne say man to ko father me say adanse for me asaguha one slow way ya one slow ni pa dia una we papa ni
tie Bashiru dia me pesa me kire on say bre wo ho ase me pesa me mu o na ade e wo me say free me kwala abram Bashiru yes sir bre wo ho ase me say me 43 years ne busa papa ne say ne madie Bashiru manya sika tenase wa hiti dia ne pia bonten na kɔ ne mfrɛ manyununu mfa ho ojo ano aba onim so ni ni apanyina twempena onim so omo nso yɛ anuanom nti dia ne ka wo sɛ kɔse ne pɛ na ka kyerɛ ne sɛ wo me pɛsɛ me ne wo da no no nso te ase dia ne ka honamakono na waanwene ankɔ akyiri sɛ saa honamakono no ebetumi am wanya asɛm medwene kɔ akyiri na ne yɛ dɛ na akɔyɛ honamakono medwene kɔ akyiri pa wadi akwara na sign almost be say 8 years wadi mfie say 34 akwala no ka kire o se saa bre na wo kofa no ka kire o so ogu fie say pra na me ka kire ne say oyanda age I me ka kire abusia mo tie bi dipe eye me ni mienu ntem asem wa wo hunu nyansa ka kire akwara ne say oyanda age ena wa hunu nyansa nso aka kire obi so oyanda age no wa wo san te ase kofa no sa akwara na te ase nti na me ka say ona wakono Asem Beba Dabi abusuafo amahyiamu ha me bu kotodwe pa bra kwasi ache so onfa me bone nche me nkwasi asem na madi wa hu so odi nkwasi asem aya na na etu wajimi ana wunyimi majimi pa ade wo ye no wajimi ana wunyimi majimi pa wo ya kwasi ana anya kwasi a me kwasi ampanyi pa utulege aya domunsio Namado. Who won't say? Otec 1029Fm. What did I say? Form 1. A dear in our coastal wall, one name for Phantom. Can you be a woman fight say, name more right? But 2022. And then because of me, so I'm one. You call him to me and Bantam, me buy. Ameme kasakasa ade na kobi eni tani pakona kako ntemu hono mno sate saade no sema ni dia kwa kodana mitide na ofasite tintina meka tintina bi na saade no sen saade o hema sema saade afa ena mende ni yedi we na masefo no se me masiafo na masefo no saade a onye me da ahwete ampa na se pa the all show was na M4 ye no so no wo da hete no kwese obi ni wada now wo fie say that time na me 11 am be ko so no sha fie say me die like at all ya of for swimming on me yesterday. Say Saturday no. Na by I said me wa yesterday na me say ya say ne be na me do for swimming me yesterday. Okay. And your for say no na hwan na wo fie. Me wo fie na ata me ma me ni bo. Ni na baba ku kan so no so kwese. Ntina aka me no swan me wo. Na misugu mi je fitiwa no sate sade na bu akwan put me bomb fun me de me plim de so do be ba be ma o to be California no so ma so ni ni no bu o ko be ni ma so ke dem ni so ta no actually ma na se mo ma ta se me ba ba to ma me no ka ta mi se na man kan ju bia se ubudu somudu ko sia kwa pese mentuntu ndi sia kana man kana nyano kala kesa se me kan na djuma ba bono na nani ma gua Asem Beba Dabi ni kan tin de bo kan dia na ma yeji ile jatabiribo
nyame wo no efemo odumankuma nyame wo sa ye okay awia odumankuma nyame ayeye enka wudin enawia yi odumankuma nyame enase enkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no arofo ne adehye awia yi yema yenho aha yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia aha ye Otec 1029 FM sunie enawia yi yasa hia bio ene eye benada ene ye buro nyabosumi de toso dunsia emfimpinu ne aduonu num ene yeda soyi awia hia ye hia yi ye de Asem Beba Dabi dwumadie no na eba abeso na dwumadie yi da biara da wa afidie so asem krope ne yeka ye se ye de sua de ebrekro na mu ye de kire ye ho nso ade enu nti na awia yi a ye hia no kre moma yense ye ho se ye ba besua de ebrekro na mu ye be kire ye ho nso ade ewa afidikase yi so na dwumadie a ye de ya na wakai o se ye live ewa ye socials ne so enawia obe join ye se wo join ye ya eya afa wadwe nkire bi a wo do fatum ewa ye comment section ho se wo di tum ma ye ne a eya share ma wunuanum nya de suane ade kire dwumadie no bi onum ntie na wo no nso nhwe ebrekro na amu no eya follow ye subscribe to your channel no na like ye eno beboa da biara da ye behia wa afidie so se no ebebo nkaye na wonso betumi anya akwanya na wabewura mu bi na ye nyina ya ka abomu asua de akere ye ho ade enei wo share na wo de wadwe nkire ba no ba bi a wo di free a wo de ba de nso eya afatum na ye nyenkan ewa afidie so mu obi antibi ene ye wo yenuanom a wonom wa ma hodo so na wonom nso de won network efa ye njumadie live ene Be Love Radio fo nyankopon hyiamo onyam kese ontutu mu anamo nsi ye muamo ewo mo nyoma nyina mu kire se na awi adwumadie mota yechi ene ye wo UK fo nso wa ha GN Radio fo ye da mo ase se na awi mo nso ma join Patmak Radio fo nyankopon nyam kese Abawa Radio Amansan FM Breni Radio ena Sahara Radio ena wi won nyina abo ademu abiebiem dwumadie ni twagu nyankopon hyira won na wonye won kese ena ye wo Kings Radio eno de ni TV o Paris France abuchimani mu ye wo Dache Hima Radio eno wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu onom nso abo ademu abiebiem ena information centers a mo biem na mu tie yen ewa afidie su nyina no nyankopon hyira mo na onye mo kese mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiei ogi amanie awiei apesemakana nanie ena de Krobea jata mene wo hia bio ewa afidie so awiei yama yen ho ye hia oba de achia me ho akra me bo ha den akwaba ye ja akra ho te sai nyankopon adom ho ye pa na nso so adom krona me so me ho de enen so ye dafro sa ene ode adom asan abo adom so se nkanya na humobro ene na ho bamba anke entiase ye obi no mu asebe won mu hinti keke odafom sabre ya tam woni akohyem ne yam na ye ne ya o wedi osimiti se ye ya ye kase wonu nsuchim sabe enti wodi yesa wote ase na won fa ase da manyankopone a esewa ewie ye hia se ye besom bio eja kwa me wo ho nana me ho okay me she ho papa ene ye benada ene nso e da afro ewie ya se hia besom sa pepe ne tie sabe nkomo a ye die ye se ye disua de ye se ye de kire ye ho nso ade enti ene nso ye be ye ne sa arofo ne ade hye ma bedwafo no ate wo no nka no ene wo ba background ne nso a jataba wa ha engine room wa hihye dwumadie ni nyina me de ba ene kwadwomo nso wa ha pressure ni gina ne so pa nya asem ketwa wono nso na be mu ahunu de ekoso nyina ewa afidie yi so saa nso na emoschei ono nso ewa kire ene other technical teams a
ɔnom nso taa yɛkyi ɛna wie yi sɛ yɛ nyinaa yɛmmra na yɛmmra mesom na wie yi a yɛatena si onua dasani a wutie wa wɔn nso waba yɛn live ne so nyankopɔn hyia paa no ɔnyɛ ɔkɛse ɛnɛ na sika wowɔ aputioja new day auto parts ɛnɛ mahu sɛ wɔn nso aba ahoma ne so ɔsena na yɛ Krobea Asante awie yi yɛn nso yɛ show live na ɛna wie yi yɛ ka kyerɛ sɛ more fire kyerɛ sɛ dwumadie no yɛn nso yɛwɔ ahoma ne so bi a Krobea Jata yɛne wɔhyia yɛn nyinaa ne yɛaka abɔ mu a yɛba abɛsom mate na sika nyankopɔn nso nhyia ɛne o happy Christmas a wo hyimi nyinaa nyankopɔn nyɛ ɔkɛse wate na ontutu nso anamo ɛna wie yi na ɔmfansie ɛnɛ nanaboadu mahu sɛ wo nso aba ahoma ne so ɔsɛ ɔgye a Krobea no na Yaw Asante yi apɛsɛ makana ne yɛkyeakyea wo ɛnkyɛ ne yɛbɛkɔ ahomegyiem ne nyinaa ka ho bi na mo de eburo nyaade ne nso ba ɛno na ɛfɛ nab Teresa ɛna ɔsɛ akra yɛ Krobea Asante ɛyɛ another day ɛnkyea no ɛnkɔma mo oba krono ma yɛnso yɛabɔ ade mu ha paa yɛti o ne yɛhwɛ mo nyankopɔn nyɛ mo kɛse na ontutu mu anamo ɛmfansie Mustafa Said ɛna ɔsɛ akra yɛ Krobea Asante ɛna wie brɛma abusuakuru a ɛne yɛnso yɛwɔ ne yɛda mo asese yɛne mu hyia sɛ yi a adesuane adekyerɛ dwumadi a yɛ a momyɛnsa ka no na yɛ ne yɛni sɔ yɛni gye paa ɛna wie nyankopɔn nso nyɛ mo kɛse hype man bra kwadwo gaagai ɔno wɔ akyem sɛkyerɛ ɛna ɔsɛ yes me nso me wɔ ha me nso me hwɛ mo nyankopɔn nyɛ mo kɛse ɛna Charles wo deɛ wo UK ɔsɛ na yɛ Krobea Asante ɛna nyankopɔn hyia mo ate ne nso ma ba ahoma ne so from the United Kingdom nyankopɔn nyɛ mo kɛse ɛna Jack ɔsɛ akra maha o onu abedwafoɔ ɛna me nso me hwɛ mo ɛwɔ New York United States of America mu nyankopɔn nyɛ mo kɛse wate yate ɛna nabapoku ɛna ɔsɛ akra yɛ Krobea Asante ɛna nso ɛyɛ da foforɔ deɛ watwere deɛ kyerɛ ɔsɛ ababiom mɛsa aba abɛkan why fab ɛna ɔsɛ God bless you bro Nana Krobea ɛna yɛn nso yɛ wɔ ha yɛhwɛ mo Nana Kwesi Wusu Steve Hackman ɔsɛ akra Krobea ɛnɛ Atafram Lakeside ɛna me nso me wɔ ɛnɛ me monitor show no ɛnso ɛwɔ ha Alhassan Ibrahim ɔsɛ akra Krobea ɛnɛ me wɔ Dubai for yɛn nso yɛtie mo ɛna yɛhwɛ mo okay ɛna adɔfo a mo wɔ ha nyinaa nyankopɔn nhyira mo ɔnyɛ mo kɛse na ontutu yɛ nyinaa yɛ anamo nso mfansie wani so ade a na yɛ dɛn asɛm bi a akwadaa ketewa wu ɛna ka kyerɛ owura bi na atiefoɔ akwadaa of about 13 years ɛnɛ my encounter bra na me badwuma me kofa sukuu bi anim na me kodi me dwuma bi na sukuu no a me kofa animu no akwadaa ba mu a 13 years wo hwɛ no a be 13 years ɛna onam kwa so a wono wo ko sukuu na wo hwɛ krache baako papa panyini o sabe uhwe owura no ne yobia obi nka nkyere so wɔhye ne tiri hui de waye no enemafo no yoma bi wɔse waye ne se dread rock wo se de ndie bi enegu ne tiri so na wo hwɛ na nui se ne nka na yiyi a utumi wo se akwa we di oye hypermind wo hwɛ nneoma hamo hai kɔ ne widiem zeze yanka ne wibie mu yaka ne hamo hai kwa ne widiem na woni papa panyini krachi ni twipragea na baabi a papa no si obesie krachi no ede na twam ede na ba beduru baabi ene wo ka kire ne se o se ne yete saade a wo kodan wo ho baabi a yeduru a wo da wo yi ye na nka wo sane a baabi a misi no minim na nka besi krachi ne se baabi onfa papa ne ntinam ensa amfa ne nkɔ baabi osu obesi no onsi wo baabi a wabeduru na
no no na ani nkan ya nka na wo behwe de pragia driver wo enya ne de wo sebe o ma ni o manye o mo dia no wo mo kra na ye fo edin sam fo de ensam fata e wa de kro ho na wo behwe se ne kra chi tete ne ho no de kire papa yi me kra de no magira ba bi am de me nsa gumbo na mehwe na akwada keto ani twam akọ school na wo hwe de ekoso no unim de akwada 12 to 13 years ekogina apragia ne ho kan ye ne se bra se wani so ade a na ye dey tio akwada na sem o se bra rasta pragia ura hamo high mind se wani so ade a na ye dey sa se mu ebi na mpesa wo a wutie mmibusa wo se wo wani so ade a na ye dey ene agency fu abai omo se wo ma ne wo ma social media ba enti obi a fa phone no odi sine so a de ensese nipa no ka ene nipa ne ka wutie sebe no me ene nsemu a amanfo bi je to won ho so social media so a enya asem gitwo na awraho sem ewom ne se eya wonom nyema wonom nko aho wogema wonkyiri ni wonkyiri ma enu na ehu no ba wom nim se no ne de ekoso kire se ensemu anka ensese yenyina bedwam eka no enu na sankrofo yi omutumi gina no oka abaya abemu a baby a wadru nipa a wo ka sa asem ikire ni watra ho se wo ma wani so ade a na ye dey enemre ya brabo a ye boy die ni ehunu wo behwe gontu su akwada ketekete no oboda ho enye bibia nti o ma wani so ade a na ye dey enioma a wote hu odwami enye wo store mobile money a wote hu yi enye wo dia adwuma a woyei eyi obi dia na nso didi hu bio boso me so a wa person faso ni bi taku ana asempoa na ode ama wo hu se wa be ye big adentia o render service a nipa ni tua wo ka ho ena dia ma obi o enso hwe dia wo kire o sori ya wa kan wani masisi tu se nsu amuna umu wanim kete ho nya fe na wasa amuna na wanim ya san ba betwonchom o ma wani sade a na ye dey akwada ne ka sa asem no e de kire de enu otwi pragia no ye mpanyi me nam start ye mpanyimfo na ne agina ho a ye twa ho ahia me start se me bomensam e de ama akwada no o ma na aka no o mu gina ho bi hwe bi no o mu so de nsem bone to abi so because akwada na tumi akanyansa sam se ye ka asem na wuni hwe ka ya akwa no tum eba ne ye kanyansafo a wo ka ho bi na mom se ye ka asem na ye o me na me bodu me na de metumi aka bi ameka se wo ka nsamfo a wo ye jimini ye bu agimifo a ye do ka ho bi enti sabre at that very particular time no senko obi o te sa hamo high mai ekoko so a ebi anka ntokwa no no so ne kokko say hey krache ada na papa panyiniti say na ugina ho na wo kasa nim say na nso akwada aketwa no ode na dwene bo krache no oboni fimfram ema yen panyimfo sebe emfie aduonum nso de hie mi gina ho me bo mi nsem bi ma me nuanom nka ye bo bi a na kire say akwada no wa yade o se bra se wo ma wani so ade a na ye dey ene wa wutie me ona me kasa kire wi na anu me ka kire o se buro yamu ne ye wi amanfo benya no me sa Christmas wi ebi benya wuo sa Christmas wi obi benya yade ensese nko onya sa Christmas wi obi bekọ akodam obi bekọ akoda yare sabia me apagya ne nan ni nyina afiri nyonko nipa wo woni ye ba krom. I'm telling you today say nye nipa nko na eba busa ho se duro Christmas a sebe yani aye wo hoi ebi free he na eba ebi free he na eba nanso yani aye ba krom obehwe human traffic a echia esoso enti mu ani nso ade no ama wani anso ade a obete de yente adroba fuei native fuei make asam hu piagrade harvest
abobo ya drivers make asamu hu mo amoton nioma mo amuni nipa ehia edi nkita ho ma wani nsade na se wani sade a o se nya mfasopa ene nepa edi free ho so okọ bank na wu ko yiska tella obesresre dia hwe wanim no obeserve you good no so you sika wi a o man tip yeah okọ choba na wu ko di fufuo ayi se wi asare so tama na me wo se hwi no sabre na mo Liberty FM no na me ko Dr. Dawood ho se hwi asare so a asare so station ho e wo se hwi ho na ma me bi no wo fufuo wo ho na akwada ba ya bi siremni akwada bi akwada nanim te se wo hu se maba ho a oni me se me ye nana Krobea de sabre na mo se hwi no nanso kone obefa so obese fo me no ni ade no me free ho bi a tip kakra nam de ama akwada no ohwe ebe soketi ni bibi o wo wani ensade enti won se wunya tip da wani nsade edwa na wote ho ne kura wo bi antohwe enyo obi na akoto adurati awo enkofo yi won be di usika wani ne nsade enti a te wanim bra ho ase enioma be koye di amawo ena wie Krobea asemu ya na mpesa meka my encounter today with akwada 12 to 13 years we dey two for onua so obefa ebeboa oba de achi ame wani so ade na ye day 30 seconds mo kra me da se ma yenche ye tiefo nyina titiri odi for hashtag opamwade odi for me da se ena ma me bi owo abudwum abo market Hajia yoyo yes ye friend no hajia yoyo oton drinks ewa abudwum ene hajia yoyo yes won fa ye ni agrokra nyankopon hiraw just 30 seconds akwada na ka asem na nya akwada no a na aboro so waya ma akwada no mpo ahunu se aboro so enti obisa ni se enti se wani so ade kakra mpo a na ye den ka ade ketua bi hwe papa yi emfi a wadie na hwe asem a woni na ekan enti bibi a mo hu se bibi hu na wo kakra se papa yi wadi mfie cheme wanyini cheme enti woni di matem onka asem boni bi anti ame enti ka wo se mesumedi ani di a esese wo ye pani cheme no ema no ana enti ama ne bura kwada ne so man go say oh we di aboro so enti se wubu ade a na ye den enti wani nso ade enso so ade pa na obenya menim se o ka saa no na kwada ketwa ne ka saa asem no owura nanim be ye jimi nanim be jimi afi ontimi nkasa bio efiri se wakobo akwada na enyeye efiri se bia akwada na woni di watem obusa wasem wose se wani so ade a na ye den e asem bisa enti wontimi nkobo akwada no se ne nsa subi na ekoka ye kora nka bia nko ne beko na emu makwaya akwada no na ne se ebunuyem ewiase ye we ye mfa nko ba bia Krobea Asante kotoko se obo mu ase na ache ya pani a eche ya wahina na wonka ho akoko nso wura ne bom na se owura ne buom na se obo no mu ase anya pem na obepem o ani die ni ebuo no ode ma ebuo no a wo ko wura mu no ba bia wo koda no odem ne sane nti ena obo no mu ase efri se obubuo no se honomo ena oda nti enkuko buo nko na yenware no so da bia ebo no powder enti wo bonu mu ase de ma no sanete obo mu ase chia wahina na wonka ho boma ye mu buye ho na bu yonko eye ebuo na de bu obi no eno na wunyini a obi so se bukuro no abema wo mu obi a wudi dipani bi atem da ache bi akwada bi bedidi watema ma na hyewa ma we di akwada kan ye woni di na tem de so odwe ho ko akira tumu ze the whole day sabi obedwe eberenge bino chese waye no obedwe ho ndi akwara na tua ne kama no good and now Hineba Richard o Bremen Germany o wache nyankopon hiraw o Hineba Joe Rans Dr. Ampem na we mahusa wonso aba ahomane so Dr. Ampem nyankopon hiraw pa why and Kasasco GH o se big boss na we ekoso ana koswate wadwuma pa wo ye nyankopon hiraw and say hwidebi sofo OB Ishmael Mr. Odro Bafo Ishmael ye headmaster ewo Calvary Methodist Preparatory JHS ewo se hwidebi so na we one matter say
won so o show no nyankopon hira all the way from Sewidebi so me nuanom sehwefo nyina no me mamo ha me chiachia mo na mebusa mo se mo mpo no emu tetete sei awie ya do for ye won komobo na enkomo aye bedie na no bosomi aye wo mu ne da etoso nkono saa da no na ye benada e ba yanim asem wei eye papa bi a ye frɛ no Yakubu Muhammad eno de saa semi e ba yanim na ye anuanom asem saa da no wo saa nkomo wei ho ene eto nsa frɛ Baba Mahama Muhammad ene maame ya nyameche aka Fatima ta Muhammad ya tonsa frɛ wo mo so wo mo mra efie mu ha na wo mo metie saa nkomo wei bi ansa ne ebeja wo no mo kwan no enkomo wei ho me ka kyerɛ Baba Mahama Muhammad ene ne yere Fatima ta sɛ omo nkotwa omo ba yaya to omo nkotwa ne to no omre kumase ya senka saa tutwa no omutwa no no senka yaya ama no tena ho a ka ne enka yo no ane sempa ti omatwa ne to ene yaya wa ha saa nkomo wei eye anuanom asem ne ye ka kire mo se yen yanim ha ye di nsuo ene dumja ye mfa papa emogem enum no enka ne na menuanie da bia ye kasa asemi untumi nka bi me enye yie ya iti hoi wontumi nkwa ka nkyere holy ata se enkame na holy eye menua ba ontumi nkwa nka nkyere samata se enkame na samata eye menua ba na emom se tede odaso ye onua ba kyere se mo ye anuanom na se asem bi sei ba na ye yefunu kromu ade na dane se ya na reho da no maame ne mo papa no musui na saa semwe mama mo ho kwan ama ntwa mo ankasa mo wonsem bonepo obi aba wi ase bebo na brabo onipa ye twam hyen e wa asase so e hyen ni twamu a asase bi ne ma ye kwan me nante so saa nante no ye maame ne papa a wo mo de ba saa asase wi so ye be nante mu ani e bedrum pempenso bi a ye je ye hu firi wonsem meti ha Abraham intadi obetumi aya ne so odne mpa e bobeta ne baachi se awurade nyankopon yi ha wonfamfiri ne baso na wontutu ne ba na mo mfansi yie no no nso anya bi di aba abeboa no na se mo ahweye na maame wu papa wu a akire nsem no ya na yete se odwan hunwi ya na ya reho se si ya ya kan enya abusia ye die ya abai nko a wo de wa totowani empotamo ho krom ho hwe na nuanom no omo maame ne on papa te ase na omo nuanom na ne fe na fe papa na fe enka afia no kra be hia ye nkomba be hia ne adi twampoa papa sumasi ni fiefo de afihia wo mukum nantwie wo kumponche wo kunnwan ngokọ nom ne de keke ka ho nanso maame ne papa wuye no saa de ne koso da bi ubeduedue mu ano eye japade nti ejapade nti maame ne papa bebre wo ho na de obebre ya ope na de no we mumuze o ene baba mama we okọ maame Fatima ta we okọ na wa waka akiri ubetumi de japade na bo ho akosi da be unsu beja ho akọ ne ho no akire no ena wo kwa ye busa wo se ekwan so wo firi wiase a wo ba no de na aka akire de na wo yeye na wunhunu ama ne bo ho na abehu na anu asamado krachi bi ya nananom samanfo soma no ma ne ba ha oba be kan wo se nananom se omun kan kire yen yate asefo se wote ase a se saman de na de gyawo na wo hwesu ya wo kwa wunya amane pabo me yeje wa atu pe ba bi ma atena de wo be ye wo wiase
se wuku nipa o se wo ye de ye o ye ma wo wabusua e de wo kɔ baabi a wuku nipa sa abusua kro ni mu na won so yakwa ye wo adwuma wo hɔ nti amanfo hyehyɛ cage mu ya ebinom esi apene ebinam wo haw mu ebinam ama ninya mu cage a ye de nade awo nkasa ne ade wo hɔ ye ka ne bonsam gem no ɔno nso ba be kyerɛ bonsam gye ni mu nso na nanom lie e de kyerɛ ye wo afidie yi so enti asɛm ni nie oba de akyia me mausi mamienu tofu abom Yakubu Muhammad asɛm a ɔde bɛto yɛ nim no kana atiefo nyina ntie bi yo akra me da se atiefo bɛka ya na ɔtwe ne pepepepepepe ene yɛde asɛm yi ɛba mframa mu na asɛm ni tintini ni titie nyina ne sɛ onua bi a enuafo ni nyina wɔno na ɛyɛ pani ɔba na amane tin nyina ne sɛ ane ɛbra ɔpapa te ase no ogya kokoo bi na bra papa ni wuye no ana manso eba so ma saabre won ne bapani nti ogina maame nachi ene ne twen manso no ma kokoo no ebedi wo nsam ne ti a watwam kokoo no bedi wo nsam no omo ye se omo di sifie amampa fie no omo si a omo aboso na ekoduru brebi na abusua na aka ne sori ti a ne se da bi kokoo na di nsam semfie nwotwe asese nti ene omo beji kokoo na firi nsam ampa oje mu ma omo kodi wonua ba ko nso ensam na ekodi ne nsam no nso wahu ne yeye afiri obepem saa bire mfie nwotwe ne no omo ti kokoo no a wono a woye pani na wobre ho no omo ma no efie no nso ba bi oyeduru ye na hwa na ewo nto ohunu se asisie bi eya abam ontena ho saa antene senti no wode ba se yemfre anuanom na omo nche kokoo no na obi anya ne de na de obi ade ne ye be ye no omfanye ampa yato yensa frɛ anuanom no ema emu bi de ono mo baaye na bra omo baaye omo so be kire mu ema na wo mu no de omo so be kire mu se da bi omo mpene ema kokoo no omo nche ne ne na omo nche no ochena nkomodie mu na ye bisa sese kokoo na wo hwan nsam na omo so omu nua ba ko a ye frɛ ne yaya ono ne nsam na ewo ye bisa ono se kokoo no ote a omo bi o se wo hwa na abra omo taazin bi ene ye bisa omo se na den na ono so na omo se yaya ne se wo mu nua pani ne te ye no wode asifie ama ne yire nti won so de te asifie ne ya ansana wode aba wode ama abusuafo no eho yes da bi se pani aye na se yemfom so wode ade enti na wo ba ye no so wo ba beto aso se wonto de te tambe no wode besi ne fie bewie na wode ama de odi na chi no wonso de asi ne fie awie enti ketwa ne be den na wanya bi we ema wo mu ka akira wo mu a wo ye be ma ne ka se da bi kokoo no se omo cha enye ye wonde otusu se kokoo no mo omo nche omo mfanye edan no enwie eno na abusua no so ye ne se da bi cha na wo se emema no se cha na wo se omo che ndie ye kwotena ase a ye hwe ye no na ne ekosi ya ne se ebetumi aba se kokoo no ye nche de a na kokoo no eje se abusuani bi afiri ho na ye de ma obi a obehwe so a eye wono nko anti afene so a no obeyan konta e de ama abusua ni nyina e bia menya 200 million na nka ne de no omo se e bia de 100 million e koda no ho na de aka ya che e de aboye ho se koba ne sa de a ene e beye di enti kogina ne ma mienu se ye beche kokoo no ana ye beje kokoo na free ya nsam ne de ama neutral person obi a wonye abusuani na wahwe na wo wi a obeyan konta e de ama abusua no na wo mahu ni omo beye we mienu ene esi gina na yehwe ye no na ya no a kokoo ni woni nsam no so wantimi amabi ono nso na asam ni gina ne so pa viso ono na sesi a ye kase ono ye afuowura ono kokoo ni woni nsam ene wo ye ehwe so esa ye afuowura nti na wo se ye to ye nsa frɛ wono no ono ba na ono so be kire ne fa ana nsam mienu a ye de agu hoi emu de hen ene ono kro so obefoa so akora nyame ncha de ne ya nso so aba good yaya akwaba aja na wiai mesan sre anuanom ni nyina ni die se ne san ye bena da bio mo masem we ho sebe enya de nyina na eja bomofo okowire mu a otumi ba abonten na oba beka bomofo okowire mu a ohunu nioma o yes ohunu nioma se bofo okowire mu a ohunu nioma
nanso nneɔma abɔfoɔ bɛhunu wɔ wira mu no nyɛ ne nyinaa no ɔbɛfie ɔbɛka hwɛ deɛ yɛ ana wɔ ɛyɛ wo fɛ ɛne sɛ wɔde ɔtwe aba akranteɛ nie oyuo nie a kwa wedie de tua no bɔ ba sasrabo nsam wɔkɔ ɛnkanta ayɛ deɛ wɔamusa ne ho asɛm o emoti abɔne bi okɔhyia ayɛ anka ɔyɛ ayera ne kwan deɛ wɔamusa ɔno o nti ya na nneɔma wɔ hɔ na nyɛ nneɔma nyinaa nso ɛde ɛbɛtumi aka ɔdwomtoni bi menim ne din ɔbɔ ɔnwom wei ɔsɛ aha yɛ kwan hɔ mentumi nka nsɛm bebree deɛ mɛtumi aka ne sɛ awurade ahyɛ m animonyam menim deɛ ɔbɔɔyɛ ba ɔdwomtoni bi na ɛbɔɔ saa adwom no enti ɛnɛ mɛsan asrɛ nnuanom no nyinaa ne die na yɛ nyinaa yɛaka bɔ mu wɔ honhom mu na yɛde afrɛ Baba Mahama Muhammad sɛ nnɛ ɔnsan ne ne yere Fatimata ɛmmra ne ba asɛm yi mu na ɔmommra mɛka yɛn ho berɛ a yɛbɛka saa asɛm wei ɔpanyini sɛ hwi bɔkɔɔ deɛ wote sɛ hwi fa he mete anwea futu side anwea futu kurom dabi ɛwɔ ne nkuraaseɛ saben ɛhɔ na mowɔ pakyɛw wote sɛ hwi ka saa pakyɛw mente wontena hɔ nkyɛɛ yɛ ana pakyɛw mekɔɔ hɔ afei ne mfie mmienu kura ɛsɛ sɛ wote ɛhɔ no a yɛwɔ no dakatefoɔ no yɛ mmɔɔ kyɛ sɛwifoɔ no sɛ afuo no ɛwu nti afuo wɔfoɔ no ma sɛwifoɔ no ɔmo fifiri hɔ na ɔmo de ɛma nhwɛsofoɔ nti ɛsɛ trap ti ayɛ frama ɛna mowɔ hɔ entia ko me call sɛ hwi also in the year 2007 eba 8 mu hɔ no ana 8 mu hɔ no saa tam ni mu no any 1 week kura na ɔka sɛ hwi anamte any 1 week kura ɔka sɛ hwi anamte enti ya wura mu a sɛbsɛbe kasa pa nso pɛ sɛ wote a ya afa mu ba be pɛ sɛ hwini baako na meyɛ yi no na afei mahu sɛ mete mesa tumi ka bi mekɔwura abu ayandra nyinaa ayandra wote aseɛ ɛbɛ ayandra yɛbɛ mebu bɛ wɔnte ɛyɛ ma ne nka hɔ a okay ɛgya yaya ɛnsɛm a wonua Yakubu ɛde baa yɛnim mɛnam so da no ɔmo ɛbaa ha Samata baa ha Holiata baa ha Broni baa ha ɛna ka akyiri nso baa ha ɛnɛ ka akyiri nko a na ntumi ama ɛnsɛm a yɛka nie wo wano yie because sisi a yɛka yi yɛsɛ wo na asɛm no nyinaa bɛgyina wo so wo sɛ wo nua yɛ mfomsoɔ enti saa mfomsoɔ no wo nso woyɛ bi de asidan ama wo yere wie ansa na abɛdane kokoo na ma abusua a wayɛ ne saa wo nso wano yie ɛne sɛ yi ho ano ne tie fonte wo nka ɛpatwɔ ma no yie ne sɛ afuo no na wɔyɛ bra panyin nsɛm na yale ba ne ho ana ma yɛkɔgye afuo no sɛ yɛhwɛ enti agye afuo no me nua panyin a mesum di n'akyi ɔno di bra panyin n'akyi no ne ɛdane afuo no maa no na me driver ni me kaka akɔ abenguro enti me bia me koyi no mu abenguro ha na mafa hɔ na me de mani ahwɛ afuo no na me de masan bedi mpa saa enti na me bla me di n'akyi no ɛne yɛ nua baa yi na asɛ afuo no ɔmani nua baa baa yi akuasɛwa yi akuasɛwa ɔmo na asɛ no mo hɔ na me so na me kɔ akuasɛwa yɛ Samata ya na me so me kɔ hɔ but na asɛ car ni enti na ɛma me nya regular enti me stay enti ewo mu a me bla ne 100 afuo no a bɛ mfie miensa no ana me kɔ sehwio ti me lodu ya me kɔ hɔ no me kɔ afuo mu hɔ me kɔ afuo mu ne sefuo no ɛfa ɛkɔ fam asɛ na ho ɔden kɔ fam a ewu na hwɛsuni ni so a ɔyɛ adwuma wɔ afuo no mu odua tomatoes me kɔ nyaadoa ɛwɔ afuo no mu efie de bia wɔte kodwa enye mekukutua ayim anu wayɛ wɔ hɔ na so afuo yɛ de ama mo yi na mo kukufuo na mo dane no tomatoes ni nyaadoa ne makoyi
na sɛ mudidi esisi wo saa de anka problem bi ne ho na nkofie na wo bɔ no koko na ehine ne ne masase no ani enti sɛ ubom kofie de koko no hine mu etwitwa ti koko no so sɛ wu ne si wo kwa ne nsuo to atimi efefe enti ubom kofie ne de koko na wukunu kura ti bo atɔwe no si atɔwe no wontimi mmɔ na sɛ yan 20 ma amade a wontimi atɔwe na mse na mekono odua ne sɛ atɔwe na wo de hyɛ fam ne efie enti o mu atɔwe o se o mu atɔwe na mse o mu atɔwe de a nyame bo a afiwe koko no akwa wie a onte na bagye afiri onsem na wo se me bo akora ina me de ma no nhwesuni no me bo ina me de ma no enti meso me yere amene ntie me ne nwale biem nti kunu krum ti because ahwe wono no kram afa oba ho a wona me na ye me yeda me de me ne nete nti se me de kan ko ho a ebia betimi di 2 days 3 days bi na ma de mama sina ko mba bi se kan ko nguta me a metimi ko na me se oba na mafa na wonti metimi ko ana me de ko me ko nti me ho no ana me nua bai Fatuma oba wo se oyale nti obepesika de akohwe ne ho amsi koko no nhada masa Fatuma kokko no nhada masa nti obepesika be ye den se benye sika ne bide ama wo sa bre no akopam hwesuni no dabi na me yampam hwesuni na hwesuni no wo afuom ho se me de me ko am ko hu me kan sa asem no na afenso ma ne start enwie se afuni afeso a ane ye bagye ane agye funu obato odwuma so na wato odwuma so na me ne ko krache ne ho tibine ko krache me krache o kasa asem sre no o man sika ne bi no mfa nkɔ hɛ no no me say so 50 million krache say 50 million de onya na siko benya ye 40 million mse nya hwɛ fama no mfa nkɔ ana me nua de koye ti me nua ne odi 40 million ma me nua no ko fa krata no a abusuafo ni namba kalim koko a ohwɛ mudini gumu no ebeto ho no se mu afunu wo boni nsem ne sewa nsem ha no ana wo ka ho no a mu koye no eka edahani koko a omede me ye 25 bus omaburagu ha mo sa giska ne bi ka ho ne saka we da ho dia nye Fatuma ne ba ha na me ne ba ha minim se saka we da yachi enti ne ka na me kan me gya ka ne ka na me ama hwafuo no na saa ekana abeda busua no ho no ye firi ho 25 bus na saa ka no nti afi bia etikoko mu ayi umuntimi ntua enti afi bia etikoko mu ne kokko ni ebo no kosoro na emfaso na kodi krache no eho enti na ma ye so gise busua ne saa kwaji firi krache ne wore se amafuo ni kodi ekam enti me mfa ka anya adwuma biem metena se hwe no ma ye afuo no na medua kokko no bi wo mu na ma ye adwuma wo mu na de menya me de aba ti me ko no mfa se afi we so a me ko gye afuo no se me ye adwuma afi we a ewo mu no kwa we a ne menya mfie mienu eti meti kokko no a de ma krache no a ma saa eka no a na eda ho no awia no kokko na ntimi anso enti metua kan ma ne ka bag enso 25 wo betua ma ne ka enso bag enso na esenka awia no kokko no so di anka sanso no kwa anka meyi afiri ho kasa ni nyamu so le menua ba we o makrache na bre no 50 million se samata kuya se wa wodi ekoye operation na wo yale ana wasaje 5 million wo krache no ho nti no wo wasaje 10 million ne se krache no wono nkwa waje 65 million ena wo krache no ho ti krache foforo so wo ho okoje wono so sika bi e wo no ho e ma me di kokoko ma krache no e ma sika ni na me check ne se akoye 115 million ana wabaje abeka 25 bus no ho samata no kwa nti me wa no se krache ne di kokoko ko ma no se me ko hunu secret na ewu mu no so mo jiska na makanda no sa krache no o me fa kokoko no ma ne biem ye bra paine ni wo ha no sa krache no ne ye adwuma na adentina o me fa kokoko no ma ne biem na yenu yakoto ba ko mpompo si ni tirim ama ye ne koto sentire so be na oto be miensa ye koyi no ono ne botum sika ana odi be sika na ye Ahmed no anam so no me say yetim obi yale ne timi sika free krache fo no ho dia mo me free krache fo no so bi emfa kakra mo ne fa support no nyi no odi sika yi ne ho a enye ana me blase se enyi kokko ni ho ndu free krache bi ni ho a obenye sika dia ma wo anam se ma me na me ne nte ho no se hwo no mo bo bosia 10 minute ya mo gi hu nsi hu
nti ma memfrɛ no sɛ obenye bia ma yɛ bɛgye hu nsi hu di a no mfa emre nti me frɛ no ano sɛ ne ɔkɔbɔ ne nadamfo ba ma ne to kɔbɔ nadamfo ba ma ne nadamfo no so etukoko ni kuntukoko e fɛ Daniel ana ɔgye 10 million wɔ no hɔ na sɛ nsi hu bia eni hu ti asɛma ka kyerɛ no ka sɛ ne yɛde koko ne ma betua saa 10 million no ɛka to wɔ so sɛ ne sika na ba me funu so sɛ bi ma me mbɔ mbra panyin ama ne ti mbɔ mbra panyin ama ne mbra panyin sɛ yɛn sɛ ne sika ne mbra wɔ no funu so ana wɔn sɛ ne sika ne kogu ne funu so ɛna de bɛyi minua Ahmed ne ka ho yi Ahmed no ɛna ɛba fie enti ɛba sɛ me kɔtena hɔ na me ho ayɛ minua akua sɛ wa ahi sɛ sika na ɔmo gyi firi krakye hɔ no ɔmo nya kwai saa anyi biem ɔma me so a no de me kokuru kɛseɛ pa hɔ ɛfa wa nyɛ futu ɛhɔ hene hɔ sɛ ɔma me ntena sɛ hwiwɔ da na ɛhɔ na ɔbɛtena no megyi kokuru ne sika me ma obi abi nti ɔma me ntena hɔ na me nkɔka me ka at the same time kora me yale na me so me kɔ hɔ no na me kodu sɛ hwiwɔ na me kɔ afu mu hɔ no ana me naase ɛtaataeɛ na mafuru hunu yɛ nti me hu nyinaa ehwane sɛ wɔwɔ ayi ne ho no nti me bla panyin na me di n'akyi ne deɛ ɔbɛto bɛhunu sɛ adeɛ hɔ no ɛwɔ hɔ no siko firi ha na abɛhu na me sɛ me mfiri ha na afu mu ha me firi ha no ɔno wɔti koko no hwe aseɛ na ɔkɔtena ne hwe aso ana ne hwe abadwa ba konko hyɛ ne yam na ɔyɛ ne koto hospital be fu dwa boso ana nyame aboa na mana ba efie nti na ɔno ofiri nti sɛ me no sɛ me bɛ yɛ adwuma wɔ yi ne sɛ saa de wɔ me bɛ hu ha me mfiri am sɛ me mfiri anɛ me mfiri ankyɛ me wɔ kaa no utu firi Burkina 3 days ɛsɛ odu Accra ɛyɛ nkrofo adwuma ne yɛ ɛnyɛ ankasa yɛ adwuma na adwuma wɔ so de sɛ me yɛ na me nya me hwɛ so de ewu mu tawduane adi ana abusua so cha bɛsɛ nya bi atɔduane ntimi de mɛyɛ me nua ne sɛ ɔhene ne mpam mfiri hɔ ana me frɛ me bra panyin no ɔbaaɛ to ɔbaaɛ trans yɛ ka asɛm no ana ɛwɔ anwea futu hene anim ana anwea futu hene sɛ ɛnyɛ ne kwa sɛ ɛba saa na sɛ ɛfrɔ mu nua wɔ mo japade ne mu nua sɛ ɔbɛhwɛ a ɛkwansie bi ani ɛsi hu sɛ yɛma no ɛnhwɛ nti asɛm no ɔmo tena so ɛmpɛnsa ɔmo bua sala no fɔ ɛmpɛrɛ mmiɛnsa ana ɔmo bua so yɛ fɔ ɛmpɛrɛ baako na bɛyɛ 3-1 ha nti ba saa no yɛ nua ba no wante aseɛ me wo fie me yɛ adwuma me sɛ apolisifoɔ aba nti apolisifoɔ no baayɛ no mpacho ha no ma yɛ mistake wa me ho anem nua ba ne ba sɛ me ma na funu baako na ɔma hwɛ so ni ɛnte deɛ na wo hwɛ so no da bi funu sɛ baako awu ti deɛ awu na me magye a me sɛ me yɛ ne yie ne ma te wɔ no na ma yɛ no so yie ane baako so deɛ problem bia anim nti yɛmfa deɛ problem bia anim no ɛma no na wɔn te so no no samata nkoa ne ba bɛka saa samata nkoa na no afuo no yɛmfa ma wɔn te yɛ no koraa no mutumi firi akyi kɔgye sika firi ka kyerɛ wɔyɛ sa panyin hawa no mo na maneɛ yɛbla panyin Yakubu nso mo na maneɛ na afuo no yɛ ɔno ɔka ho bibia gye ne agye a yɛte ba do ɔka ho bi nti no mo bia no ɛsɛ yɛbɔ no amaneɛ na saa sika na abagye de kɔyɛ fabros no kwa wa me amo Yakubu ni hawa amaneɛ nti me ntiaseɛ ntiaseɛ me challenge no obuza me kɔhwɛ sɛ na wo afuo na ɔte no obɛte na akonta ba na ayɛ ma obi anam so mbusa nsɛ wɔn so sika na obagye kɔyɛ fabros no akonta ba na wɔyɛ ma obi nti me de me ntiaseɛ nti me ntiaseɛ no kɔfa hwɛ so ne ba sɛ ɔkɔkyɛ na afuo no na me so bɛsɔ no pa me se kae a me de bɛkɔ afuo mu nti me ho no pa no de hwɛ so ne ba na ɔsɛ bra ati sɛ na me se yɛ na ɔsɛ hwɛ so ne na me sɛ ɔbɛte afuo na ɛka ho no eni na me se no afuo no mabroka egu honom de yɛ kama na anuafo no nyinaa me metena ha na afi so na mo ba ne nyinaa yɛte na yɛde ɛtika na ɛwɔ hɔ no wo san de man hwɛsu ne hwɛsu ne nya baagi du a wo yini de afirim ansa na busuan san anya de ne sɛ ka no ba na ɛba wɔ sɛ me sɔfo se afu mu ha no ma me mura hɔ akura so ma me ma ha ampa so kasa ne nyemu no yɛde yɛkɔgye afu no firi yɛ bla nsɛm no a ɛbɛgidi yɛn nsɛm nyinaa no first year ne kɔ no ne yɛde akura na se hɔ mfie mu maka nyinaa wo da obi akura ase ana koko yɛ bi koko a no ɔbɛgye sika no ɔsan ba kuma se ya se wo hia sika afu mu hɔ ma hɔ etimi ne kan yɛ sɛ nipa na de afu mu ma no ɔno ho onguso ontwan krampai ɔmɛtena fie wo so a ɔmɛtena koko ni bra edi koko ni bra edi na bosome baako na ɔtwe miɛnsa ana ɔbɛteyɛ
koko no so biri odua no so cha na koko no esei nti woti onya 6 bus na me fro bo mane na so koko kura wireless kura ka che se eni kwa se biri ko saa dodo na me se mate saa de wonye biem na me se mate e so ndi oti ba bi o waje fu ni bia wote no fro be ye de me na se si ano wabeje de hwe problem ni ho no e de aman hwesu ni no ana o saa biri biem nti biri no na biri busumi mienu na wotwe ba ko o mate koko na brama atitigu ma obia duru ha obuza sa adintina wo ha ne koko no bire sa na se be sister abeje e de akoma ahwesofo ntimi mfiri medie no mu enkoye sa adwuma wa anumu gisa ahweso ni no na ene bete na mko ahweso ni ho na mko ha no ntimi ko ha no no bete to bete koko no ne se wonya 16 bus woti koko no a wo mu atwimba afie begu apaso no e 16 bus enti mko charge me fun kro no efro anwe futu me kwaje me fun no mu se moto bi edi machi se mi gina wa na moto ni so agina enti ya me se moto no ba na me hu nipa kora wote so a ase wo monitor me no enti me yesa me kudu ko be fo jampo ene me ko gura fi na me suro se wi no won se na first na basa kakra jampo nti ko duru jampo ene me ko gura fi bi mu ti me gura fi bi na moto no da ne ho na esan ko ye kura be bia me firi baaye no enti o jimi fun no na me so fa moto because se ne moto ni si monitor me na me nti no ma bi ase na me so fa moto ti ma nante fom biem ti me fa moto no enti me du ekwamu ama yakodu yekura ho na me si ye nsu bi wo ha wotimi fa okopie yekura na se ho ana me fa ho se ne me nua ba ifiri kuma se abahye ekura bi ase ho nansa o ma me hu ne se waba hye ho no ma moto no emunita mbebia me nante a me fa nyina na samata afiri kuma se abahye ekura bi ase ho nansa o mu monita me afa we me fa nti me kofu mu ho na me se no me so me de me se kai ene me bua koto afuom ho nti eho no so obi atine afuom nti anwumre kura ko na woro shirt ya utimi edo kakra ana ado no so me nhya da enya ade saa ti me do no pa kakra anwumre no amanya duane di me san timi saa ekoto aso nti me kofu mu se me saa ko ya adwuma kakra no me wofu mu a na bibi ka kire se John kofie me twa me ni so a hu bia na me de me ya adwuma ti me ya adwuma John kofie nti ka atoso me se John ubenya ba ma ne nti twa me ni se no mi hu no bia na me jase ka na to sika no kra manfa ma fie se me sika no ba fie ka me bedi boni me jase ka nto na me nante ka me beduru a abobo ya na esifie ho kokwa ehweso ni ndia begu apaso a edi enenan se be yi na hyehyɛ ne bono a uyi tugu ewira na ansa na kokko na wonu ni na ewo mu ayenyi yo me nua bai ene ehweso ni no ene krache no mo French for akrache for to kokko French no ene mo ni penum ana mo sisa kokko no Daniel krache ba ko kan won de me ne fan Daniel na dai na asemi ba ye nyina ye kwa ahemfie no me nua ba akoto na se metimi kokko na metina me mfa merew na kesiere so a mo so ye dia mo mo te mo mfa nkoma gaga no a eka no eda ho no a mo gi ska e won ho no na de na wo ba besa kokko no wo se unua ba se kokko ne mfa ma gaga biem unua ba bai akua se wa se semata se ye fa kokko no ma gaga biem enti wa kofa French for so moto so kofa French for so moto kra se kokko no se enwe afa na di nenan kokko su se utu ne di nenan na se ye patapata enwe ndi dia dem ye krono na mobo na minua no se me ne ye kikiriki bia ko kwa ba mani mo me ana se me sa ko defend se me mamfa kokko no enko o mso kokko no beko me so mo do so sine me ana mdim de ka fire kwa na se ne mo ka kire gaga no a won mo bagi jiska won ho ama ka abeda ho no ne nkola na gaga ne krache ne woni ho ana won so ne nkola tu moto bae to mutu moto bae no mbesa beyi kokko no firi sa French for no abobo ya ni mu ekọ shele ti ko shele se ye baako ese samata no ompo ese woni me ye baako because ma be hunu de oye ensemi nya so metwa gu me fun so ewo fun so kokko no mo se gu ayini na metwae egu fun so enti wo ye sa de no a ka che de bese sa kokko no ko no gaga bese kokko no ko no ho no na nyumre no ka chem se obagime 100 million why na can say akua se wa samata so obasa gym another 100 million mra 150
50 million ka no da ho a 25 bars nso da ho no obeje na mse adai wo se fabros no koye na anyi na memfa nuafo no na mu obi amane no ne nuafo na kasa ana oba ho ntino ko hye baabi se ka kokoro no nkom besesa na omba mi bana mi nifia na nkom asa ma ye de hankop agumi se me na metie kwa na se ho hweso ni ndi onti obi ti kokoro dumi ensa ne ngwa paso a me ana masina twa me ho awia ntimi ntua 100 million na mse 100 million bia no ametua ma no ana okọ bonsu no ko fa pusini se ni kokoro a ohweso awo no basisa ne bla ya se o mane nsisa kokoro no enti maji kokoro na koma kachi fofo enti emecheme enti pusini ba am kan se mi ka me wi school 82 na mi wi 83 enti wo sa pusini o metima wo enti mi ntimi no ntra moto no so enko at the same time metu kokoro so ogu fo ma metitia so enti mi je ho a obi wa basisa kokoro enti wo monko ade eche a meba no se ade eche na baba de a ene ukọ akodwa aboso court na dwa aboso court for de be chew na umunye enipa na brief ni oba serve no no me de pipa ma na ba abonsu a e be fa police be fa amenti ko dwa aboso court na je se yakosama me wo dwa aboso court ti ade chin ya na me fa moto na papa ane dwa aboso court na me frɛ me bra pan ni ne bo na mane ana onso be hia me ho ti be hia me ho na idea register na otwere koto magistrate enim no se asem wenye court asem nuanfo ye ofam ne seka nsem no ni sisi nsem sa asum ye na hwan na de call court akua se wa sramata no na de me call court se mama na fa kokoro no a ma anko ana ye boy kwadu nti ye boy kwadu no ade ba ya ne se akua se wa se ye mama masa hwiwo ye mani me masa hwi firi se wiasa se na mani so ohye me ye basabasa ndi se aban mama basa hwiwo a ahweso ni obati kokoro no me ba kunu ma ba ye ne no ma emfa no akwae nukwemu na mo wiase na me saade no na me free wiase no sa no ma no menye bibie na se sia wa free wiase ko he me sum nyame me se me ye Christian wo da wiase de order so wo na wako Kristo mu ana magistrate no and you know ebusa ready stand busa se na woni okum ni pada no so okum ni pada wa wo bi sika pen no so mo bi sika da na ntokwa de nko kanu de a ono ba kuma wontimi mu no no se we de se onko kanu de a se ne wono onko na wo kan ko harwa ne bia wono ba konto kwa ne se wonkum ni ba na wo obi sikari ane se basa na so ye na ye man ni mfiri se hwea no ende entimi enya adwuma enti magistrate hwe nim sa no busa se hwa ne bekasa na me blase men kasa na me na mo se hwe enti mi nia boy kwadu se ye pa ma yefuo ye bla pen na hwe odidi a o ma ye bi ni eda ye osie wonsi enti magistrate nye efuo no ma wo no ene ye nua holy ena na amadu no mo hwe so mo fa nkosi edae no na o mo fa bi ma yento aduane ni na o mo mane ye e ma ye ma hobiem na nyesa ye buom kwase a ti magistrate no busam se abrantie John eye no kure na me se da asem nua ne kan bi anye no kure krono no bo no ho ana me so makonu se krono no me mo sa krono no e wo ho ndi mo ho na se o hye ade bi eto me so no de makwa nwefutu nyine ho ama nwefutu nyine se du se atema ye fra se na me nto petromu ni kam na me fa no ma ye adansi no kan mpedensa ana o sa de maba court wa enti de mo de to a ebabo bia enti na abeduru ha de bagi se te hwe no se onko twere ade ayaye boni ayaye enti o se me ma ho no me nim bra yinsi wo no emfamla no se onko twere ade a on so ya ne enti yesi beja ye adwuma aye ne yesu ahwe afuo no ne emfamla anaja yeja ye free adaka me pia bonten ti pia bonten me ka che mbranse me ko ne skeni me ho sa me kokko ni ho ti me ko bia ye ha hotel me ha kokko motor 1.5 iti me ko ha hotel so ko da me ho ba kire me nti asori fie bi na me ko se na me ka benjimi no bo ho ana me da nto me ko jame na me ko da sa asofo no ase na ye me nya no kama na me kuma san de me san ko se hwiwo enti ye ko da asofo na se ye ba ye du wa na register no fresh muni ama no mienu ma san aba abetrans ama ya hwehwam sa frem phone so enko hwan na asan akoyi kwese wa ani holy no asan ba ho koto ama ma free phone so sa enko nti car no so tu a yabo so car no tu a omunya car biem nti omo so omo ko na holy ndi okokuma se ekwese wa ne de wo kwa akurase wo nti men konko gisika wo krache ne ho emfa ma no mfa nye lolo fe emra e ka da ho ne ntimi ntuae ne di enti na men kogi sika ewo no ho emfa ma no sebi ye kokoto empre 9 o ma me gisika empre 9 na de ma nua bai lolo fe o di fidi kuma ayi
say you ebe kuma say 5 million ahodo 9 na mje free catch him the amano no de ko nti the Asem titi one say unyan ba no dwa to say aha na mo ba ya ka asem no ehu hia nti me ne me bla no ye wo mpanimfo wo se hwo no ye mfo mo nhye omumu enye nnuan say the first no ye no a na me bla panin say we de say enye abufuo enye ohaw nti mo wate ase say ye mfo nhye mumu dia ye nnuan mo ye de ye di mo hye mumu nti afuo no a ba ko na o ma obi sisa kokoro no ye ba ne hwe so na mse mate ye ma hwan hwe so akua se wa se mata ne ye ma ne hwe afuo kese no a de ba ko na ewuo no ye nwuye no obra na de sansusu ye ne ba da bi wo no akua se wa no e ma court register enti ya ye se ye ya ye ka sei hwan ne hwe sa kokoro kese ne so sa kokoro kese no so no afidie se na mete afidie na wo hwesuni no awi akokoro no ene ne wi akokoro no a memi hunu ya ya gi ye ne ndima ma hwesuni no anti bio e wo no ho wo ngu so nti me ma na magi aka ye wu no ho a me ye mo adwuma mo de frɛ me sɛ me mra mo hia me ya me anhwa de bi se me pacho me ba tobo koko no a wo hwɛ no ho akonta bɛn na wo ye de ma anuanom no nyina me pacho me ko hwɛ so first year no na me nua ya ge 150 million ho ka wo ho nti de adwuma me ye no so me nya 200 million me de bere me bra me di na chi no ana ye cheye nti ye cheye no ye ma obia say 20 million ana me di bi ma me bla se ye mfa bi nkoma me bla na me bla siska no ompe ye bi koma ye sapani o se onye efo no so mani ko ho no a se me hwe na magie no mfie mi ensem bia mani ko ho no a me be di mi ensem mfie menu bia ko jiska bia me se mfa bi nkoma me bla pani ne me sapani na me sapani so kwa ye na o dem e ma we ni mi kunto kwa pepe se me diskan bia koma ye stane dia me tre kura se ho atikoko no e ma we ni ye hwan akua se wa ni akua se mata akua se mata ni holy se metena akua so amya mo sister hawa na o yare no anti se me do a no bia be frem yaya me twemani no bia eni ho se anadwome da ho a ne ya be frem yaya na frem ne e nipa woni mi me bie pon no na obi eni ho sebe ma ya aduane awie me kofa potoye abapoto abomu premier kase pa dem medini si ho a wonya ne ye ne wada opia me kun no matutu amna de na hyewo 4 days aprefie ho abofie wo hunu obi abetu efom ho nyina yi wo no de ne ko na otwemienu na sa premier ko no asa babda me mpaso ti me ko dam so me phone light won se phone light no e brate che torch na de da no na me se be bet gumpa na so na me se bet na bome na e de ne de gumpa sim ko ne se premier na me pum bi no ono na asada empa no so na me ko yi aba na me be kun no enti me kun no na me se me hye no ana me tutwa ne ti na me tutua me digya gu no so na me hye no me hye ne fiada na o twa fiada me hu nyina hye te se wo no a ho hye no me hu hye ma twese me yem hu bibia enye ye na me ko asori di video mu jata e wa brepo nti sa no mani me femu a na me di fu afre odifu no no wa chem se bompa yesi na ma ye nti sa no mani ko so na ye frefrem na me ko pai bobi wo se hwe no ana so fran se me nkudua tameu ahaba bi friend tameu me nkudua wo efie ho na me kodua abi sisi efie ho mini aba me firi kumase no oba ho a na holy ni nkan ho akwase wai samatene na ekan ho oba ho si no makoje duro de be hye efie ho na sa eyina me de sisi efie ho no eya duro na me de abesifi na mr me okwa de yare wo yefun yo ya yare bibia yo ya ye na we de me de duro be hye furu ma furu me fa ma anya me nko ma de na me se de duro be hye abo ho abo mema ti me de ho na jo na me sunda ye na me hu mi ni amai wo me de gale agumanu wo mu mia so ma ne komiyem sa ma na me bra pan na ba ka chem se mo se me mara nti wo mia gale nso komanu na me so me ka ne nsa nti me ka ne nsa na wo yi ne nsa nti me bra pan ni ba ekoye no ne so ko mo ba ye sa de ka me wu ye se me bra ne ba ho na o de sa ya le na so be kumi mo hwema no me ba ye na ne 3 years ni o manum nyina ye kromena we si muka se nyina ha se de bla nyina ha ya mintimi nyina ho saa ama ye nka se mi enwie ana me bla se ko doctor bi wo how is junction ho oye abibiduro ko no ho ne ko hwe ho ansa na yaba
ana mkɔhwɛ ho na maba nti first na mo frɛ na mo ba ya mama bi no me bra no mo frɛ me ya na me fo car mba ha medu ha dwala 11 me twɛ me bra pani so obɛfrɛ me ya man ka me ne mo aba ha me hwɛ ya ma edwada ebranda ukuada yawada efiada hon su kokogua pa so emai ekwa kowia ne mesa gya afuonu ho ato asese so afi koko no antimi anso sa ba kakra de ɛwɔ ha obi abenye kakra message ha betre kuma se enti mekɔ na mde be fa aka na mesa kɔ waka da sɛ obra edi koko ni si dan ma ne yere ne ma nti won so be si di ama o yere do ma asɛm no minkan bi da me kwa minim sɛ me bla na o si dai ɛyi na ɛka ya minim da mesa ba o so se ye ya ye ka sɛ yi obra de ba sɛ koko no eye papa dia oja de mama me manso twen ba so oro na sabre odi akiri enti se ne aye no anuanom no ye nche no obi anya ne de wo befo a obra so pa chome fo me bla ne so e ka ne da ho no ye ma ne ma ye nya adwuma mfam enti aka no ana da ne skra so o ma ye mfesika no enkusi se me de anwea one trip akogu ho ya ye da ne 6 ana aka 4 me bla ye ba ko na me ye ba ko na abusuan so koye ba ko na me bla so kutwa waya fa won se be ya ibusile no a ye de waya ne be fa so o ma ye mfasika nkoda no biem anwe egu ho no ye anwe aka tetem ne egu no o ma nsu ato atwini na ko akuase wai enti se me bla se ye nchefuo no a me pese ye nche na adwato a me bla mpanimfo ne se enfonso be ye nkora ya ye bia o mo fa nche ye nenka o mo ma ye emre kakra na ye bla no antimi nye da no aka nwie because ma mi wi a afunu kodi mansum no wona gina ye ma me ne opa nan atwe manso gi afunu mu aye ntimi de me beto mani masere mo an okay atiefo meti ha nyina doctor help plus ho yes mama mi bi mfransuo no mo ate mama mi bi nsuo ho ani ama mi nsuo ana mo capsules mama mi nsuo no meti ha sesi e ho miti dua ya eso mi sesi e emu aye mi dududu baba mama na oyere mo excuse ya kakra ansa mama miti mo aye mi dududu mo excuse ya kakra ansa eja kwa mi bie pro no kakra bie pro no kakra ya kwa mi tum nioma o wiase o man ni nioma ho agro na nioma bediu enkoma ye die sebe eye nuanom nkomo badwahu said ni eko I don't even know what to say again. Trese mene Dr. Hepa plus bedi komawi. Na mababe busa samata se sika semua ya ye keino eyampa se wakoji jeje se sika no. For all you know, dear waje se holy ajibi ana Fatima ajibia yebebusa wo mo nso. Enti se holy nkwaji bi Fatima nkwaji bi hawa nkwaji bi oyare dadem suro kwache no na sebe die suro kwache no dadem ene wa okoye ofabros na akoje saade na unuanum ya anyi bi odi emfa nsenka ye ma na nkwa na akoje ye no se ya mpasa oje ye no ma ni bi edi ya na mebusa no sa asem no na wayi ma no hwe monfa saade we nhye mutrim se ejade ye che ejade ye che saade we se be ya nuanom na ma wo mu a ya na de ma ne dwen bebre ne se ye gi atofie ye gi tofie ba be ye ma de a eye ma me de ade a ena ye ma de a se ye papa de ade a eye ye nyina ye de a ye tumi chema ye a ye che no obi ade ne de ma ne ma ba se ye ma me de a ma me de ye nche ye de ma oba na se according to akamfo amamre no enti sa no enka ye mpanyimfo wo mo fa ase nom ena eye ma na se enti ho no sa line no de beko ba se ye papa de a
ye chem obi anya ne de enti se kokoba se nkabo mu esefata se koso maame kai yemfa nye fie japade ensi ho na setede besi sabre ya ye kasa yi efie japade de da so si ho na emom anyinie ena ekoso de a na ne yemfa so ni so ba nuanom yi wontam nso nye wontam yo eno na ye mawre ho no ena ye mawre ho no Dr. Hepapras ama jataba akoma meninsuo no sisi ya ye ka say sisi ade asisa another upgrade yes show sisi more to come yes kopo na ehye Hepapras ya ade ne so no wo enti unya Hepapras say ya eya kanum woso no na mrem enka atetem na na kwadwobre nya kire me say wo bia duro so a eya aboso say yensa ye bone mprensa ba say ye duro a obokoro na wabie wa de yen tetefo no sabio mesre meka sabre no na yemfa we mu na enom enti yen yanum no ya na meheren cap no na hye yanum dada enti me ka say Hepapras ye drone ni kutamye ayema aboma edabi macheren kopo ne wa enti samidi tua seya na maboma de de menum gu manum no ani we nyina no eye yes macheren cap ne wo manum na wonom Hepapras ni seya enye no nso nko ane anum o na wanom opavi na wo de plasmos na de atato maye be menti miwia doctor abesa fa ho yes ene de okube ne o mekube ni mekwadu ne ma kwani ene de oti ate mensa ni nyina mebo ni nyina de agu akire yes nti se basa me deye esa deye e ma me ya me hotomi ye make me ogidi se mate ase yes ena wi doctor ye ko ne say nana ene ye di bronya yeah nana obi wo hono ma ne free ne mofra se ne wate se bronya papa bronya maame bronya dua ye siba wo hu bronya ne da yeah nana nyame adom bronya ne we mu good na so obi betumi adi obi bronya mana ye no ohia hoden nokre nana ohia pomuden nokre bronya ba bronya ko bronya ba bronya we pese sa bronya we die ye declare no Hepaplas bronya good na ote Hepaplas a ejina ho ma Hepaplas no pavi ena plasmos eninti se u monitor program ya yes raw se enuro ne bonya din se de unim no dada no a no 20 cedis miensa ubenya Hepaplas pavi plasmos ne edika ka ho asem se afie no wantumi anche obi ade no na enye Hepaplas pavi plasmos chena pomuden eno ne apomuden no enti ubekọ party ubekọ asori wedding program bia yebema drinks yebema aduane fa Hepaplas pavi plasmos ni bi fa sa enuro no bi ka ho efi se waduane a wudi ene wunro ene nsa wonum nyina no se wa nya pomuden a ba be yo how dia ma obi nso ho no ma se be de obesi nkonyo obenom saden kakra ebi kro obegu nsa bompaye na obompaye so wi asabio insurance me be so kana no nso hwe aha o kan no ahwe no mesre utwa kakra wi a pe Hepaplas pavi ena plasmos ye wono topaye wo ho ena ni nsu ananano mu nsu e wo ho enti de okra kon do se odi bedi ne ho bronya no na na ye wehide ama enti bronya we de kane ye ni kan ma ye ma ene ye ofa asefo ne ye ni kan ma on binom na ye mo binom wi a ye mpanyimfo a efiri tete no yatena ho di bronya ye pese afie we de ye to ebu ase di bronya enti de ankabe afa ne se na obi ne Nigeria tena free January ba be si December na Nigeria tumi aka chense afie de wadi me bronya ankasa ana obemo ne Nigeria ana ne girlfriend atena na obetumi ahwe ne girlfriend ani man kase bronya ije wa madi na good news good news sure. Na de obeye ni unya on Hepaplas opavi na plasmos no a onfa tadua na kube ni koduntutu akirida
bronya we de fa bi to chire na ye kan sa obi ho na dwen nyina akosi sex so na offer on a scale say 1 to 10 and percentage wise 1 to 100 no a na sex near less than 10%. Me no mo ye nim fifre nkete no. Yes, mo ma so asase ba. Na sex no ye mfa nkame wa wuti e improve sexual drive. So your ba, so your bema. Eboa enam so well being na gina yenti o sexual we no de obi a wa no bi da bia na ebie phone lines obeka. Eboa na 90 na aka no. Eye say eboa obrebo, eboa wakoma, eboa wonsunu mu niema, o ye obema o prostate no na ma memfa enka on authority say o ye obema na oti prostate ma o ye mo nhye na enye yare. Okay. Prostate nye yare o. Na mom se ehonhono broso na ye kese broso ene be yare. Ehona yare na be. Na den tina o ye obema 20 something years, 30 years afekra na ukọ 40. Na o ye mhye o se mi konya 40, mi prostate be kese da bi. Yo hu adudo ne ye nananom nom ye no e hepa plus plasma shasie no nom na men fere so yo be ma na odi kwadu tutu akire if you say oya sa de we ya o prostate ne ho dwono good entina nana obi o yire ne ho nom hepa plus bi o nsura na djubumbo da bida o nsuro se ye de dro ban ba be hunu na ne debi na ya ase bi be ye ne da bida enti bronya we se opeso hu se de wati wo take ni nyina ye no kra ye experiment very good nom hepa plus plasmos na fa okwadu atadwe eni okubenso de blend fa to akire ne enwe so untumi ndi bronya na mesre woni aware ne se e basa mo mamofra no ludu bi no mo nkobo na mo nso mo ndi bronya mo nso mo mbom ludu wo ya bro na ye ma etiefu akwanya me da see bro free every January aba besi bronya December yi de hepa plus yankopon nam hepa plus plasmos so aye ediamao kanientie na fa dofo bi bronya yeah na ote hepa plus so a ejina ho ma hepa plus plasmos good we matwa line atum Gloria wo USA and was say Uncle Krobea I'm using some in USA. Wow. My sister sent them to me. Hey. Gloria is on my live. Wow. She's watching and she's saying it. Wow. Uta Muhammad osana na Krobea hepa plus into why fe. Wow. Na nsema ya fe me no me kotena me base ya me jim kodu. Yes. Na me tutu agum. Yes. Me jim nsuo no kuba nsuo no a ana me nsuo a wom de beba me say no tutu ba de agum na me sepe ma de nkakaka. Yes. And he always akokra guy when some me line so and we me fa collect no aba homa so and obey 2025 enche na ko na wie ye to obi gidie mu se wanu maduro ni bi da de na duro na ya ma o ofrafo a wudi kan me pa kire udi de se me de ya mo kasepe okay eba pras na dia na ya ma wa fi ka kire me na mentie na eba pras na ye grubia ya mien mu pegana ha tidi papa ne saya so me tek me ye kuyani na me ko bana se me hona me ye me ya dada ma so mbi se bitu wa ma no mbi na da me kra to me ye da pe na me piano plano no da pe na da me numbi no tunde yes ada ma da ni betia me da da ele pia ya da no Matias ye na piafo eye that's you buru why ya there hello when ka say na ka say free hin jomo radio no jomo wale jomo radio no 2025 dia na hepa mama mam ka sa me na no ye yo ama obaji kuma o mo na me nsu no me die na me na me to asetu ta na me sisi but me no ye nhu sa aboa me pa na me na no mo kwa me so na me bi ba o mo ba akukwa ma me die no school o ma me na fa no mo me na na sa die me nsa anka na die mo ma me die ale to di pa no die na me nti good and nadia yese mon ka de aya mamo no emfa nkire ntu de waka ni say ye no yate ye be san hu de be ye de aboa o hello me pa cho wudi de say na aka se free hen hello nana ye what jai pankro no aha eyi what de aduro no wanum bia fine ka de aya ma o kire obi na ntu obi gidiem wate
Asema ni kai. Ya na friends ba ya na misile mu ho ya me kile pa ni ya me adum ne tin kan bi ami ana mo juwon ba juma me yi ya na mo na me ya le no ma le bi ai okay ti ha pa prazi de ni ya adum ya pa da si bro le ka che doctor che ya ni sha doctor papa 2026 oja ni ama kesi ya bro do ya ni 2025 ami da si bro what he jai hello we did the say na ka say free hey Kana Krobea Abrante ya na ya Abrante Vincent Tangwam eguma line wo kra dia wato doctor badin meboa papa go jame chakura o jame chisia hey doctor me no da cheno ho kadia yamao kadia hepapras na yamao 2025 ka kire ye Eman kwa na ediya kadana ana nane ma yiri ya ni ya te ya ta no so hepa pa ni ni je ampa so ya le gbon ni ya be na o je mi se ti ami no ka se pia wa ta doctor be se no pia oba mi amedi na chi okay ya papa pia for ya da si eguru ya be ba wate ni abere hepa pras na hello we did the say na ka say free hini o so enama askoma mpo enama mami we na mitu ka de de koma no askoma mpo no wow wala si mami no wow enama ka kire wo na nanom wo ma etio hepa pras ye dron se ne yete ka kire wo mo hepa pras ni de ye duan aka mani no we should be doing so Asem Beba Dabi ya wa se yen abodi ma so ita wo bi ya ke o ni na atoka so that way we piafo ose wa te da asenso ene ofutu a wo de atato wate do ama mami panyini pa o na onfa hepaprasi no ni agro mami panyini pa o ofrefo a wugina hey ya fra se na aka se free hey kekaza filibo akina ya fra se Muhammad Ibrahim one of hepaprasi no ni bida patobi anom da mabeji bi so hoda. Oh, very good, very good. Now one more ye no can we some kakra tie tie fu tie. Good. Edu na joko aduma jo timi do kama. Anadwudwuma ne de meme hia yei ye nigie nyina no hia yei piafo entidie na woni a etie obeka kire wo mo se afi ani de ye ko wura mo ye good piafo mo eburu baba akwa no ko so asante be kwai odo ba be fa no ofi bi no ye ko den kai ko oh Matie bro yada se wate nyankopon hyirawo adofo yada mase pa monsemo amakan etu obigidie mu ema ni hunu aduro no ne papa eye ni arafa hin ye nya bi doctor fanu twato ma ye na drugstore bia mu no enuro no bi oho na ne bo nya den ye woni nsu oho ye woni topa ye oho no ye 20 cedis into 60 cedis a wanya miensa ni wanya miensa de wo pe no ne wato na anke betumi a obema bi obepie bia no onya hyper plus pavine plasma so the pe capsules ni bi hyew na yinim de e kan yeah e bia obenum suo kakra obenum nsaden kakra ana obenum soft drink kakra e abebusem e mpanyin kasa na making good unum wi a no mo hyper plus pavi plasmos na opening so a mebi nsefie se de nananom ne de office yi unya hyper plus nsuo ni bi pavi nsuo ni bi plasmos nsuo a no so tumi di fa omnim oyo ba misro afie mien kase
wa me di bronya ya asema oba bia bronya we dey so ti ma wokunu nka se wa ma di bronya sure na efie ho no asomdwe na emra ho na drugstore bia mudu a wo so pe Hepa Plus na miense ne nyina bi na ye nuanom so mo ton nuro ni bi no se obi bana se o se me to Hepa Plus a misro boa no okay yi pavine plasmos faka ho because say no se binteso nko anante ye de pavine plasmos na ebonu no echidom eni nti obi a oton Hepa Plus pavine plasmos no se obi ba na bia onim wase me to Hepa Plus a misro bua no na wa koto ne so okwa akasa me pe Hepa Plus me ensani nyina bi ye woni nsuo ho ye woni topaye na bronya ye moa ye mma no munya binom sure na ehu hia pa ye mma no hia pomuden mapa enti wo ma o mma no nya pomuden no a na wo panyin ne nso ana wofo no nso muso matumi adi bronya medical kana mi sisu bi o se umfa kwadu atadwe kubenso ntu akirida ebi kura ne ye kano January March ba August mu nyina wadwen o se we sebe sex enti na wo mpese di bitu akirida afi we die eye wapomudin try bi fa bitu akiri na hwese de ye kano etisana na se obi pe package ni bi edi acheche odi pese odi obi bronya na akonya ho me de package na ma 500 cedis okay eniti obia 10 na mahye se de o chama nipa edukura na obia benya Hepa Plus Pavi Plasmos enti obia o ti Otec na opese for the first time o breaking record na sorry dem ho nka o cheche impanyumfo Hepa Plus Pavi Plasmos me de ma 500 cedis o cheche ma do fonya pomuden onso abibi nti untumi nya sika nto bi ncheche fa phone fre obi a wo ma na fishiapa no bisa ne se wanya Hepa Plus Pavi and plasmos ne bia no mana e 60 Ghana cedis when to me anto hwe anche obi no to Hepa Plus ba ko bi Pavi ba ko plasmos ba ko ma ya wa wo number nso na me de me personal line to dwa fama ye o pese wo frɛ me a e 0542 77 85 72 0542 77 85 72 059 13 67 898 059 13 67 898 se owa amanoni a betumi de nuoni bia brew ana betumi kura ne yedi nkomo WhatsApp number we so monye package mfa nkoma na Krobea se onchema woni a onfie ko anim ana monje package we hu sika na monfa nkochechema asomesi ana obi mu a omo biase ye beye ne sa pepepe ma bronya ye nyina yatumi adi owa amanoni a number oni ebedi nkomo no ye 0542 807 907 0542 807 907 kai say enuro ne ye Hepa Plus Pavi and plasmos obia nkope bi Monica sa doctor ya da si na kodu ni atadwene ni kubensu no em say ya type kwadu no very good kwadu anso type a na husuo na eba no ya type aba very good na say sofo sima me friend sofo aja so sima me friend so ye de ye din de na obedi kwadu very good odi watadwene ukubensu ebetu achire nti ene de onu team ni nyina mo fansisi ho de mo ye party no monom Hepa Plus Pavi Plasmos no mo dia tutu achiri Monica sir that's your bro doctor out of all the fearsome doctor be this say oba Ghana elura amanone na no ye kan Malawi for the buy no Malawi for every wo mu krom e buy say omo be studies afa say duro we ho ndisa wote Ghana ha ye kan na wo se wonnum bia eye wa waseba me ya wiai me ensani nyina no na mitine mu ayi bedudu ba be boy he no utumu se vifre nketenkete ne chance ye se pie no wa ye fine
Timisa mesa invite baba mama ne ne yere no ma san bi wura ha bio no ma ba bi tie akua se wa nso se wa fo nso afi nso de mudin hu abasamo se wa fo okay enti eno no enti wura ba bi etondu bi ana pese no we bi hepa plus pavi plus boso no ebeboa onipadua no ahoden oni ada sani a wotie wada me buru mesrawo na wotie we me ba se say apomodin mapade eno ane hepa plus mixture pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba buso me pini menti ase me do tie hepa plus mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no afie kura na ebe ye nwanwa mo eduro ye ma general well being ebusua pomodin ho hia me yie esne bibia Enti me manom pa fie ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abba no. Hepa Plus mix. Ma je dure di pa. Pavi Plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abaton mo manufo. Enu kwada we mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572. Ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MTG ejwedem krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me di sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh, me. Ademinim. Dia me dia sie wo ane se. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Na tumi se sabro so ama me. Na akoso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se na nsanya na wo complain waposo. Usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. Wo de bibia so free se require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies. Any chemical shops do na mu. Hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos waye Future Life Smart Food bebo afeidie aya busuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yafunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na akofa nuani ye ba omayimu crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofo line alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic. Aso mo nyina na ram le ho graduate yen. Ye do mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa. Me kam kire wo. Na ekwan a Faith Homeopathic Clinic. Efa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. O ma bem papa. Abefu fidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho aduru a yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes
blood pressure, typhoid, Nikeda Dien, and Mema Yemre won Pemunina, Wasa Hoyare, Waya Acupunture, Essa Setica Hoyarianina, Waya detox, a trip free ni Pedianimu, Ama Hoto free. Sasayan Fire Dian Coansama, Faith Homeopathic Clinic, Awoma Bedo, Branch Ben Alcoyano, a Hinama Cobin, our Ben, Geomas Company, 80 Moon Quantano Suha, Ube Faith Homeopathic Clinic signboard, says Siho, Kakraka. One numbers A 0275 96 94 14 and a 0244 58 38 59. Faith Homeopathic Clinic. Ujidia Jompa. Ora, bra. Debia. Sanopo, Erio, Enumero, Mehu wo mifia hebia. Na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efi kama wutimi. Enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga. Ba akokra die. Enkofo yi se akwesi buoso. Buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie ono mu ane tu yo. Emfi duduo nie. Minya wo haubia. Otubo ho no ankasa. Mechire bo ho drilling. Oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho no. Obesiesie nso ama ukama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free se. Owo mfidi kama wode adwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma. Eho nyina ubehu won. Ahojo da aban he mi koho sisie. We di oponko penentem die. Je wonu number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210. So wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve. Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni madepa no pia unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo phone accessories be to batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free, any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Samikan se krom hadie woni ade pahene no se me mochira kwantem na me ho preme kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no. Wofana se break sika ode money free broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank wamuti bank in 1980 wamodwuma penti wamatre wom nkwaba mu wom anya branches makoma enwotwe ena womanya eye 3 mobilization centers ensoso aka ehon jumadia banks edibia no seche dumasi rural bank wamudi mu akotene eyi na womunwuma pa wom eye no ebi enie womugusu airton shells no na share bia ye 10 pesos wom ye current account, savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amedebetire medumemu na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaya juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Sechedumasi Rural Bank meni ajo omohihye no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Sechedumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoase kwa no so ho a. Post office no echipe. Tafo
Mpo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edidwai omo ben health center no chechire afija kwabre omo ben police station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a seat, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya, Bochie Mo Manuaya, Bigo Nami Fili, Cola Nana cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Accident Kenya men maybe soon can a brefi group of companies esan say omu bi a brefi collections are pay anyhow to try say your quality men's suit, designer shirts, shoes, slippers, perfumes, bracelets and then nyama edisies here ho dia a brefi collections wa na yeko a brefi collections was suffer labor runabout atonsu kwana so osan wasre ba ko bantima g runabout any bemu din hwanimu afa say your baby papa bi adodo ye ho dia na ye obi ya guest house akropon sase obi ya guest house there asumdue bambo mu odin adan papa mu ye fe na emu air conditions afa ni abedie ni bibi ye be ma wani age ewo obi ya guest house we akropon sase se udu IPT na fanya nche ni ase kwan so a obi ya guest house we ni so fees nya ne kwaso nso na eba udu akropon junction a opa ya fa wonsa benkum so obi ya guest house ben o 82 senior high school Fred Abrafi group of companies 0244 615441 and 0248381709 Abrafi group yes sumasuye When the time has come to make that choice, PPAG will be Wokeni bi a oben wo anabusieni bi ayewayayade ana wo fa yayade mu sika fam watinkam ana mpo adwumam eye wo se wa hye wo so a nanso sesei die wapemon debi wo fata se wo fasa o ya onum oba abofra ana bema bia wo ho kwan se otenase a ehu bia anim fa hodie efri basabasa ye ho fa hodie esanse o ye onipenti wo ho kwan se wo senior wo pese eto wo nipadua ho aginaye a family planning ene ho akwankyereka ho enane bobia so nyina so basabasa yo ye nipa fa hodie ntietia na ye kabo mu a ye betumi dia ba wiye SGBV no bi ne emunato ohye aware efie mu asetena yayade ema twetietwa ne ne ekeka ho nyina ekoso wo ye efie mu suku ahodom ejom mpo ye nwumem enti kasa fa hodie enni ho mankrofoko kakra bi o fa hodie ewo ho ma ye nyina se akoda ana panyin obema ana oba odefo ana ohiani wo ho kwan se wo ka debi wo ho kwan se wunya ahobambo enso se wo beda wa wodi SGBV mutintiman edidi a kire se ye koma ayayade yi bekoso a na mmom se ye kasa ye begipi nkwa hwan nanim ebi mpo a na wo je wodofo bi a anka obetumi akoto saa amane yi mu emema ne mama ye wa adwumayo gina SGBV anim fanidie efrise eni wo mfata obi bia se woni mo bia onam SGBV mu a freyen kasa was 0800 2010 and our WhatsApp was 0245 118228 na ye be ye nomwa kai se ofre we die wo
wontia hwe mayemmoa o emo wa mane enche asoye a efata te se dofsu mumayemmom enchichiri wiase a obia wo fa hodie wani swade hunu a ehunu bia nim kada bi che basabasayo kayiu che nidie efri se uwo ho kwan yenkasa emo a ahotoso wom yenkasa help you can trust sa semi free Planned Parenthood Association of Ghana asoye a UNFPA bonechidom Otec 1029 FM. Otec FM 9 lessons and carols. Hooray! Afi Brunyan 9 lessons no be de papa. On the 22nd of December, Otec FM the 9 lessons and carols Yaw Asante mine. Na edano ebeye live ewo Otec FM so anopa nonkro pepe. Shaninsuo Bible akenkan ne edom to efa Yesu awo ho ebekoso. The Graft Memorial Methodist Church Junior Choir asonwase eba behu yanyom. Jumadie Reverend Father Joseph Mary James Opokuware our St. Agnes and Catherine Catholic Church ofori kroma edwada kwasifia da bia wode awurade nase ebremu ewa Otec FM so ebedi animu na jumadie no ye de abremu okuni na waso yasene eye Jerenas Heba wono no de Jerenas Heba Mr. ene Jerenas Vico Mr. abadwaso na boafo no bi ni Olus Kitchen aduane papa fie asanwase Otec FM 9 lessons and carols yense afi buranyi yase ewo gidie ene nkabomu Afrishiapa Otec FM abusuafo media sempanam Otec FM ne Ghana garages aka want to ma bombronyan eche wo mo dosoronko ebinsi babia da Afrishiapa eye odone na asenko a eye free auto check eye free pa no bia me kire free ankasa ye de abafu fidie ebehwe wo kan tibia ene na hoodin se etisen ye behwe engine bobre wo battery na hoodin oil ni free check nyina ni afoforo aka entike ranom adrobafo muhiri moshie na weye bronya chede sonko a yedi ma obibia enuti ye to safra adrobafo ne ka ranom nyina samomfa mo ka senemra nyame ya domu a 20th December ya Otec FM Mensha Hospital no kenko no achi hono a asoase Alhaji Naburi Street ewo Otec FM fie hono a Otec FM ne Ghana garage se wo kwan so kosekusenti weye obronya chede adrobafo ye ka hotoso emma ye de FM. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, Arafo Yadamwasi Bru, Yakoya, Yasaba. Ahaye 102.9, Ahaye Otec. And now ye Asasu Herbal Center. Asasu Herbal Center. Ormukubi Herbal Padana, one of the Abano. Unyada seni sa wo ye bema na wo mensem betumi asipia edi amawa wadrunie kwabna ne menkofa enuonuo bi spray wo bema ne ho ana de be haw de ye organic ende ye Asasu Herbal Center for kubi herbal powder no sa kubi herbal powder yi se wunya bia wo de pekubensuo ana pensuo de na wo de sagum kanum mane mrem now they are nom so what than 2 minutes manya e be free ho ade kodie nti akofa ba de be ye free ama wato so obe ma no twea na atwikom ya de bi nti na ye saa e be ba gina so brane wo mensem no de be service no ama gina yie eye kubi herbal powder Asasu Herbal Center for akofa ba no wonya bia wawie mesre wo oba Otec fimfia hwehwe Asem Beba Dabi before no a wo benya bia to free ho wo koposa heba ewumrum listi heba blazer require Colinac wonu nyina tobi na afi Fedimens ononso eprobu pebi etu atona akọ nso abenya bi ukofodwo heba wasante be kwa yebi wo ukofa ta drugstore ewo ebu akwa kufodia station ho ebi wo smart heba wo boase honsu benya bi na udu Tech Junction a be bia atonsu trotro ejina no
aggressive phones ono so to bi Otec Junction ho ana bibi ne na wonte ase a doctor no ankasa wode kubi herbal powder no aba no oda asaso herbal center no the number is 0244 166602 and 0243 505775 and nana bi heba ono na de nana bi go heba mixture and the capsules aba eyedu a woto a topa ye ni hyensuo ne ho wadaka kromu wodi nsuo no be memene topa ye no na namu yade bi abetena oso a wabre na waya enko no enu ne be ye free ho bramisi heba PF Coastal Pharmacy apidang that heba any fediments ubenya na bi na duro bi no wato anom enamu yade ni bedwane okofajo heba wasante be kwai Mr. Obeni Antiama Drug Store ni nyina wo ni wodubiase a ubenya bi na na bi number is 0549 999253 and Osipes Enterprise they say ye kasa ye kai enuanom ne adofo ye se bra beton yom free Osipes na ye nche wade and wo perfumes ye kama de odi wo pebite say Metlot wo pebite say Club de Note wo pe Polo wo pe Asad perfumes e wodi and na wo de hobo Osipes Enterprise abenya be free ya so wo pe slippers e marne mema de bi te say Adidas, Nike, Gucci, Hermes ana Versace ni nyina ne yotobi yese twade wa ha na nya chede Kumasi Krodua ye mu kajetia ne wo kajetia Dubai baby a police station ne wo kajetia ono e hwa na Osipes for ye wo ye number ye 0249 238370 and 050 252 0634 and abapamo the biggest online shop near Google Play Store na App Store na ko download the app no mi gas say ya ade bi oni pada se ni hu hia no eno ne ye ka kire o se pobi efri ha we hu nkokromu o wuti wo fie na wu didwa de wu be hu na wo be order no eye sa pepe ne de be brew ye ton quality products but very affordable ewa abapamo enti download the app no abapamo na mi enidwa nioma de bi wa apa ade bi ye liga ye ton wo Ghana ha bi ye ton bi uni phone ade be download the app no de age number yi frɛ yɛn kan de wo pɛ yɛ mo no bonche otua kan yɛn fo ade mro ye nationwide delivery o hon so a ye wa akonya betua ne nkakrakra ɛso ya ne etebiri wa de abrɛ number ne ye 059 338 6133 and 059 339-1848 and the Dawood Herbal Hospital and Dr. Dawood Papa ni wedro se woba ejeso krapa edani enkane na Metro FM ni wo no sa danu emu na Dawood Herbal Hospital nso ni dwuma free and why na etie mi ayade da ne so wo se ni pakro no e na papa yi to nsa afrew se wo de bra o pa wo na wunya bi abra wo be ma na wu wo ye ni hwienye yibra obe peja no ama wo esichire yade bi nie stroke yade bi nie mojabruso bi ana enemu yade bi na etetew wanya hawo prostate ni mu fibroid bi na hawo anasa wayemre ohunsuo ntumi nyemba wo ba Dawood Herbal Hospital wawie papa ne nama eye 0244 886437 ena 020 168 1717 and 3P garlic mixture no so yadro na Piwak natural health for na diaba draw way all the time ya we feel very weak when pedua mu me kan for the mouth natural garlic we nti so no mo a ememo jan so die frusane ye woni pedua mu ti dane da wo sori a wo den wa da bia wa pono wa poso ya o pressure ba bi agina na nye o cholesterol wo soro immune system na ye very poor wa ho hono eto de bia nyaduabo pe 3P adro bi na nonom ba bi eto no bia no okwa akasa me pe 3P garlic mixture bibi ne na wonte ase ano afre 0248 928824 and 020 100 0021 awia woni voltage for nto kese ne nsupa wu pebi na wanonom ewo wonsu fia na wodi aye adwuma no eye voltage for na eboa watu papa ndi abawo enkofa nkwanchefo no omunyima adwuma voltage for de ya so woni ahwe di ho adanse se bensuo tua ono ye expect omu won fidie no omu wanimdifo no
ya won de adwuma enti wo pese otu nsuo no wo fie ho wadwuma mu krom ana se wo tukura de aye adwuma te se sache water ya ye ne yebetumi etu adwa bo ma twe nsu kroje e de ama wo se wa man kwanchefo bia betu na problem abamu afre yen ne yemesiesie mfama wo ahojo da aban ne main office ne wo obesunya tachi ma ne do ma nyina nso e won krabata ye no ma ne ye 0244 299520 and 0266432210 and the fet homeopathic clinic wa Hirma Kokoben ye ni Jomas company no and na eben ye ben Jomas company 18 junction no so hwa and na faithful ye di adwuma adofo ya specialize and ye modern machines ya cra free India e di abagana ha ne ye de san yade ye na physiotherapy acupuncture ne massage kwa so o yaw biara ni peduane namwo na bekwa amwade ho ye twe bro fi abetai woni peduane no ye betwe ama ho ato wate wa ye mrempam wa sabi stroke aka wato pharmacy kire yade nie ni peduane yaw enam yade tete typhoid na ulcer wo de bra Hirma Kokoben 18 junction ne so na faith for mo ugidie nye nkwa frɛ yen wo 0244 58 3859 and 0275969414 sani enane da me ka kire mo no eya memini de di animu Otec abusuafo great news na aba e de ama mo kire se they say so we droba ni ana we obi a wo ka ene ebronya we yese odo no ye de bi so ni nyina ne se Ghana National Association of Garages ena ene Otec FM a collaborate na wo mo ba be free comprehensive auto check o ka no ye ba be hwehwe nti adroba fo ne ka wona sia muti Otec FM masom yenso ya sommo ye chemwade ye Ghana National Association of Garages for boa ya me aye dia mamo nti u ka no say ye taxi trotro ovan de wodi ye bia no fabra wati ase na ye nhia na ye nye sa free computerization machine nyina ye mfansisi so ne ye hwe wo hawo no ba bia wo ne ye mfiga nyi free wo ma wate ye be cheke wenje wo batra ho den oyire ni nsu ahodo wo ka mu wo tie new brakes wati ase ye general safety evaluation dia ma wo eye free ye nye ohwe eye free eye memni de bia ni 20th December e wo take femfia bia e haya ewo menshara na bato heya fasa kwenya wi so na onsunya oka no ye ncheki ni free mfama na KGTV Plus any KGTV4 and woman brefiefo aka bom ede the biggest cultural explosion amamre ni amane nyoma hodo eseso nipa da se ni wodi wani hunu na ya to di Carnival 2025 kuma ubo doma se hobeye bom frete na muntie dwumadie we ya yede be yese yepese ye make no unforgettable celebration we to me fida enti yede na yebo akra aka ho bi ba ye nin kronkro amanfo efrim ya hodo ba ne yehia enti unso fa sa akwanya we so bra be make links be hwede wuhunu wa mamre mu danom ne sa ne no wati ase ye be ye street performances ahodo ye be fa mountain so ye be band awards night asa enom ne chese nioma bebre wati ase enti Carnival 2025 kuma ubodumasi esese wonso wo ho wati etitira ye de atoso ye celebrating culture community and empowerment memene that 27th December bronya abosomene de atoso wadie no nso wo kuma ubodumasi asante mantem ye mu ena dwumadie no ye de baso o person sponsor na information bi ani a no afresa na mawi 0249 127992 0249 127992 obefre na yenewo akasa samata ho te say ankopa do me hoye na no yema wo kyerɛkyerɛ ensem bebre mu wafidie so ene yayaba ono so abekyerɛkyerɛ ne nsem mu ensem a yaye kan na kyese sesei no abegina wo so ya se ye kakura no a ka ye burugu ho no emu fa dodo na akura ye wo tini pese mi hunu se de ya ye kan wakwa akwajeje se sika no
uni ama anka ye uma wonu mu bidi ana se ye won kwa e na odi ye kire me homu na minti kwa tifu ati upa free last week nana ye asam na ene say me maame ne me papa omoja ya japade ye kuku se de omo ka ho asam and ye watchrim yenim na me wo ho me wo kwada so ena yaya no obroni frɛ me phone so se me we nam se me we adwuma no mo se ye ba ho nam se yo no mo bae nto mo bae no mo se me bra Yakubu afuo na ewo ne nkyɛn no okoji sika na omu akonta nkyerɛ yanso a ɔmayɛ efie no nso a ɔnyɛ na ɔdi sika na kosi fie wɔ wanzamire ama ne yere ɛnam se me kra mate saa asɛm no ama makɔhwɛ baabi a efie ne wɔ nti ɛyɛ no korɛ na ne yere ba no kra ne te saa efie hɔ ɛna ɔmo se ne saa deɛ ne yɛnkɔ ne hɔ wɔ bantama ne ne nkɔka na afuo ni yɛnkyɛ na obi amfa ne deɛ nam so sɛ afuo ni deɛ yɛde ye efie ni ye wie a ɛkwan wɔ hɔ sɛ yɛkyɛ na obi anya ne deɛ na ɔmo so yɛnkɔ nam se na sister Holy nim deɛ nti wapɛ na ɔmo yɛ call ɛna megye telephone na sister Holy si an ɔmo de saa asɛm no abeto n'anim nti ɔno nso nya ho me nkɔ bantama hɔ na ɔmo se me nkɔ siesie nti me ne wɔ ɔmo kɔ ama minister ka che me say minjai na mentwen no ne ka ɔmo mema ne mienu no ho ne nkɔ ɛne yɛkɔɔye nti yɛkɔɔye ne nkyinkyiremu no ɛkɔɔso no na me bra panyi Yakubu ide ntɔkɔ aba esa mo de kɔ Yakubu anim sɛ yɛnkɔkyɛ yɛde kɔ n'anim sɛ ɔnya akonta ɛma yɛn ɛnyɛ sanso so a sika no ɔnkyɛ no ɔmfa yɛ de ɛma yɛn eno ne de koye ya nka se oncha afu no onimade for the benefit of metiefo emwenti na no brada no ye sheda ma wo bonkuro nyina na no brada ma de me ka ya ne se me de de wo ken mon fire so mama man cheche mi se de wo ken ebnada ni nyina to dwa ha ba se ya no ya ye meki allegations de agu so oye ansem no nyina de agu so se koko no ye ka ho adidi a wo ne wadidi ho kire se wo kɔgye 150 million wa asese for fabro so nkoa wo de asem ne court e wo saa asem we ho yakɔ akɔgye another ka foforo enso afiri baabi a ne nyina ye wa wo kɔfa avri kosufoɔ se koko egu apaso a enwoye ye mra mesesa entisa be ye beboa wa enti no yiwe ho no wa ha kyesa de wo ka ne nyina ye nim ene say ye je ofoni free me bra panyini nsem na ye 2019 nim ene be di yaya ne obroni nsem afonu nso ye mienu enti hwesofo a no mo hweso no yaya ne obroni yi wo mu free ho e ma ne ye du abode ene no koguye ene mo fa nhwesofo foforo to mo fa nhwesofo foforo na ohwe afu no keto abaako wa ase ho yaya no obroni nko ana ete sefo no munya 5 bags omunya konta enkyere obia na omumienu ache ena afene so ye no musanse umbese yi hwesuni na firi ho me so me afi bia no me na me didwa na me no wo mokɔ afu mu ho na kyese yakodi se aduane ni ho enti afene so ye 2020 na me didwa na me frɛ obroni ne yaya se taamo na so enti mo me enko ne enko ta hwesofo n'echi ena mo so omo nko na me se mo nko sei edwana amedie ni mini na me se me ni dwane se me tena kumase me di no wo sahwidi mu nti me de mekɔ na mo se me ni kana me de mekɔ ti me kɔ ye na me teme ma me fie ho edi week any 4 days na kyese me sister maintain nka ena me se me frɛ no nti me frɛ no na me phone ni free to efom ene dumye me so ana nso na hwesuni ni se ne me nyi me chepo ne ma no fa nto ne de no so na on frɛ me sister ma me nti me yi ma no na wo de to ne de no so na me sister tell me nka hello na network ne teko na sa tem na abo 6 to 7 enwumre na BBC sorry kwatena valanda mu ho no
Timi sorry am ko valanda mu ho na meti pu na ahwe nchanse no so na ade na sa ehuri na san ko hwe na anoda nchanse no so me ma me nso si 2 rooms so ha na wasi 2 rooms so na wasi 1 room a eye kitchen and am say je fa se kan bra ni nkokuma de kro na o se ma e be hwe me nsa so eye agwanagwa and am se sasai ana edi 3 days no so wo kwesirim na wakohwehwe ade na ehwe ne nsa so no nti oba aye no gacha me se ma agwanagwa no wu nti na ba ayo ne nyame na ma wo sorry free ha ekọ valanda mu hono enka yare anche wo ha eka bekwa kwachi wu kumasi ama na ama wo na mso okay se na nyame na mde metim baby enti me ehwasunu no ohwaso no ya so ma ne nhwefu ne so na mso ma ne nhweso sei ana ode nhwasunu ne kọ ahimfie ana mse me wa ha idie minti minka say ye nyina ye fu wudo obi kwa ahimfie nti minko bi meko ana me di achi na me koye ti me koye ni tintini tetia mu ni say wo se hwesuni ni ye ntosi wo afuomu ho nti o ma no enhwe afu no no wo se no ana me se bra afu no kra bra ne be so mu no eyeye se afu we ne na enso sa e say ya sha se aso 25 bucks esene kese no eno no encha danso pizza nti ma ne hwe o hwe ne mo na obesa nya afeda ne obesa nya de chenso enti akasakasa mu na obo ehwesuni ni charge no na ono ro ne na ho se wo hene ne hwesa ehwesuni na to na duru ena me ka me ma me nsa so na me se enye nokre se yaya bla na to yaya duru ma me na yefo no eno Yakubu nsem eno ye nhwesuni asem Yakubu wa ha question no men dodge question no na ya no don't beat around the bush what for 150 million ba 100 million ba so ye no me nji sika bia won kwaje 150 million ma me nka masem me pa cho tobo nano what sister kra na tie kira wo ka no I say oh try to play a victim dana wo ba ye Yakubu ba ye no na ya inu oni ha ya be kanasem wale allegations dia gu so enti me ko ho no ena me ka che bla se bra me yare ese ye me sadwi na mia na mahwe me ho abedu sam pempenso yi enti me pe 100 million na me pe sika me de be kwa koye sadwi no bi sam say sanam so eye 73 ena ye beje me na last yanka me kwa koye kra no so mbeje me 45 but menye sika no amfa ankoni nti no me dia beto wani ma me nim se nyankopon bo a obema miska ni nti no me san koye no so mbeje me 73 no so enye den wabo anuafo ni nyina ma ne nam so obi ya nim ena o se wate ena one me call krache Daniel ho ena ofre obroni to ofre obroni so bebe kra na se ho obroni ba ye no yaya ne me eno me hu obroni me ya ntena se visa o ka che me se obroni ba ye betena se enti woni me ko krache da de che woni me ko krache na so obroni Africa asan ko ena me se obi a wa ba se ye ba be kan asem na mama miska na me de akoye se adwi afide oba ya me hu asa Africa akonti ye fro obroni wo fo so ne de phone to kese se de be ya wo kasa ye beti ena krache Daniel se obema miska ni bi no bedi kan ama me 50 million 3 days no send 50 million no ama me na me se mate ene nyina ye sorry enti ya ba na ese me ko ba bia mete na ya nso ko ojiska no kache ya se twa no ho kache kache da ne se mo mfesika ne mame ena me se da bi me nti ase fi se wo ya ye ko ahemfi ho no wo wo na ho se wo yare enti se sika ni bi no e phone sika ni bi na wo de hwe wo ho me bra Yakubu nso yare ye phone sika ni bi no de hwe ne ho enti sa me yare na sa me de aba sa mo ma miska na me fa kwhwa me ho a boni bia ni enti 50 million no krache na amfa mame de obesend ya to phone so amfa mame enti operation ni sika no wa nya kra me sanka ena me call dwaboso dwaboso court na me de koto court nanim say me mame ne me papa ye japade se de ye fi nso ya ji afone frimi nua Yakubu nsem men kokot ho yensan nyina ska na so enti me ka besi so tobo yensan nyina ho enti me kokot men kokot ho tobo yenyina ska na so enti enawie ya wote yanim ha wa afidie yiso yi Samata ubetumi aka kire yen wo wiase nyina se
Onkoje 150 million baako 100 million baako emfem free crutch ni bia ho. Debi. Okay. Wo meba. Evidence ya wo kire se abaye ikoje 100 on the lay allegation to so. Dia na pesa oka kasi. Enti me court na me de to court nanim na me de me information nyina hospital ne kire chief no. Ti me de chief no say no. Ese say yaya ma miska na me de koye surgery no. E no mo frɛ yaya. E wo phone so. Na hono network ne nye. No mo say na memra bonsu. No mo mama prosifo na me omonko. Na yaya emra court honum. Ti yaya ba honum na court ne shine say on fiska ne mame. Na me fan koye surgery no. Because we are ye no bi na ode show. Enti ye de ma. Enti omo de 100 million and a man. Sa on so sisi onyi ska bia. Omo de 100 million. Sa me ense mo ma mi cheche ma se mo bla. Ense wunya abota na. Bi busa o say ya ma usika. Wo se wonyi sika bia. Enti nka waje na mo mi wonkire mu. Enti so ka se menyi ya mi se wonyi. Dabi ma. Onya hawa wanyare. Oyare yakwaji says can be the akoma hawa so fa ko omo discan koma na wo se yakubu se ma onji sika no we wa ba ye no wo de court fa court ma hawa so e Dr. Nanabi wo ho te say ye ho adum nana atiefo he sa semu ye ho se wudi adwene da ati a ho wan hwe ya behwefra wo se wudi adwene da ati a asem mudi ja beto abusua we kire de enti a ho pese ye beche kokoo. I'm telling you, I put it to you. Me can di si wanim ne se de ekosui ene de si sese ye e kire de enti a mpese ye bechefo no e hu hia nature hu hia tie me nature no e hu hia ba wo no wakoje 100 million yem ye biefunani o how I yare the stroke that them on the ono ye fie nipa de bi how I yare na them stroke nche hawa Nana B go heba mixture and then the capsules eye wona wo de aba enawiai enamu yade de yenim se mona makwadare ho a moye ho aduru Nana B waduru enawiai tumu nkyere maye yo nana Krobea beda wase na machia watifo no ahwefo adofo Nana B mebasia man for the time na hwemi wo mo se ye monitor out say yi no Nana B mesrewo meba tobo all the time be ye wadwuma mesa de wo time na ma aja kwa me oba de achia me jataba sa semwe munshia fitiem 5 minutes na mama me reply BCC ya de make ni ye sure se mo hunu samata ninia holy eye panyini sine no omo ma ni nyina omo panyini ne hawa stroke a chene dadem stroke a chene edadem o de yemfa ne se efie japade ni ho enti se fie japade ni ho ne ye ka sebe wo nka be dai hawa odadem no yemfa ne se fie japade ni ho ye diska kura kwa o reject enti nko no nso nko nye dai ya kan wo court say eme eje 100 million edemao hawa odadem fako ne enye 100 million famfiri Yakubu ne ememe ya kai ho emfama no enti ya kan anuanom na ankasa no eja nemu anka abusua asem sebe enye court asem ne ye kwa akotena se court na enhye obi na court enhye obi ma ye ngisika o nye court na anka ekohye obi o enti abusua na ankasa no ensem we nyina wo hodom esese ye hwe no bia me kan mwatima se mo me point line no na mo hwe efie no esese ye na de esese ye yo no ye nyamfa monye saade we mam sese ya ebinie ahu sense ahu anuanom nsam na America sabahu atiefo mahu mo te background enti mesra mo ye saade ya mam sese ya atiefo mesa mba cha order mesra mo monye saade mame why mo be san ba na ja tabanya saade ne mame me pa cha hello Edio eye munya saade ne mame Nana B enawiai tumi gidiem Nana Krobea wo asem o wo badu asen ano kwasem afuo we wo manja so wie mafie ho so wo mo che de mo ma ne pa
empese member ni yemu ade benya koko ni bi saa pepepe ti member ni tete wo mutiti wo mse aka rai cancer reserve tambia refi betima po ke sen ko mo no asefo no emo manafa ajapade saa na wo mu wo me ye ni birifo atiefo mo fanche na ja obenden nana bi enamu yade ene ye bodin se nana bi go heba mixture ene ne capsules no obi a wonya enamu yade se bema wo se odwonso obema mu hihyew emu kikaw anase ensoasoa ebegu bema no ho odwonso a ochim ansa na ba oyoba sa wo ha we bi sa te so a enamu yade ne de eni bema de ene wo ma de ni nyina ya de kro ni nyina da ya de kro enti na sa duro we na ne tufu se no ma wo ne wo hukani bema wo ne dimpam gro so wo ye wo mpra so wo ye kunu won mienu mo no maduro no na adanse kese emra na menu aba bi akoto aduro ni bi wo so akoto no wo anwonaga sesen ene adanse ama me na di chese sister no mi wu de wonyeme wow osim wo achede kese wo ni nsem e bia ni wo tie me wo se wa no munuro ko he baye na ye no was no na bi matie na che be kwa akoto aduro yi bi oso wote anraga no okopa aduro yi bi akira kwa no no me wo se eniema eye firi ni yem aduro nya aduro aya wo no ma awra ni o na mo se yade wo yem nko ana se mo bi ebe yie wo se wo ko toilet pan what se saman ti afi mu anketwa no ye yi wo mo pa wo hu de wonyame wo se enti we nyina gu mi yem wo so wo peba na se maame de we tu yem abede wanyi sen se maame na ni ji age pa no ja me ka se wo mra fidie su kra nkodie bi ka beba ya wo se duro ba ko afi no wo de kukuro atu na numo wo no to ba ko no wie yo wow de di wo hu afiri ne ho no ene wo frɛ bi ne wakasa wo die dazi wadamasia na bi aduro ndie misranse sano na bze aduro ndie enye twoba nkwai David ya sensu afrem David se die si ye no sa edi vie du na akoto a sa ye duro no ye meja bibia pe ye we sure we boto ba ko ebi chese tie ti we no sa pepepe ye ntibi so etu be no da bia aye sa na tie etimi nua ba se wutie mi a me da wase na emu no wo so wo ko ba bi okoto aduro no wo akwa ka kire aduro fo ne se obi be no wo problem bi o mfa sa aduro na ma adupa ne ton yes yeah edi fo me se nam yade hawa o pa wo obu nsa entimi mma onsa bu no eba so a eya wo ja obu so obu nsa wie no na ensuo bi gu no pampa wom oba wase aye kese be ma no hia uni atenka e pa ocho we egu awade egu awade no kreo ai ma bibi eno maduro yi bia se no wo nam yade wase atena no so ache wonu maduro na ye duro no yi hawo yi na sefi ni ade ma me ne frɛ me awase na bi wadu pa de senka bi ti bi pa de ya enko ba nware ya nkamfa ma no se de ma me powerful what is a dro base obi num no de beta ukunu ho anaze ukunu ko no ho a obegye no esiesiu what ya say na me ma me na dro de me de me akase wo yade de ne ya aduro nti me de ma akase wo nware nti o ka ye ne sa de anka e ba bo wo me wodi ju ukunu na me ma me ne ya so siesie wo se de wo hu aduro no simple entra ho na na de wo hwimbre obi hwimu kuna ansa na wonsa beka no no obabrim nti atiefo se na bu yade ha obi a on de on fa me number me di to dwai me number me di to dwai on fa na on frame me back door ni ye ni nkomo na me nkyire ni baabi a okọ obi nya duru ni bi baabi a to nduro abibiduro ne abrofuduro ni nyina owura pharmacy ni bia o de kase open na bi oyima wa tiano was a topa ye ni shim fanso no me topa ye ni mienu na pa mienu anwumre de ye kan se ye trofo a obehu my be frame me ozo kan house di osusu se ozo odwonso a ochim ansa na aba nti ebe boa no na te papa hwan na be ka atwo se de bank nye
wasiri saa nam say obi anu akoto bancha waka jo say banchi nye obi ade ye chese wakoso ahwe chese onwa eja ne be chire was ma we waka we no kwafo powerful unti me kwa akono aduru no wow enne wo so wokoto aduru ebi na nim say won so adanse ye wona no de beba good enti me sire me number no 0549 99 92 53 0549 99 92 53 seni pada seni say ojare wie ne ho keka no obi wo so na ayese nkukodwie ne nam ne ho saa wo ha we bi to so a aduro ni di ni na bi oba wo menses entumi ma oba wo pa wo obi nyinsen ya 4 months 3 months eko 5 months was nyinsen no ese akwara na awu ase woni yem ene nsuo ta akwara no saa de we bi to so a me hyew se no aduro ne hwa de good e pie fin efiri oba ase timidi me catch them say fa pad to ase bo fie be yegu pad ni mu na wabo se sa aduro e wo ho na wunya adupa aduro no me say ba bia wote no ebi ben enti wo de ofre me ana bi me obo no we so ehi ne menye bi ana se wo de wabia aduro ni bi kura na wo de fatoa no jacket na ayi no adaka no fa ne nam fa kire wo mu ubenya aduro ni bi enye ho nya din sure ho nya din atiefo timi so se nam yade hawa tutumrika nam yade eseni ese di pani ma bi frame wo se na bi waduro bi na wo se ni na nisu ye kusu ye na se papa no maduro ni bi wo so no maduro bi ade chi ya amamma eji firi na nisu te se yi ene na ni aye clear wow ma ne frame wo damase se wow nam se aduro wo mu frame damase ase wa anto wati sika akoto yes wati sika akoto ambi ba akoso wo bekwa ye nkura ni biase wo faka afiri honom ba bekwa afie wow fojo ho na beto wow wo frame ya won so adanse wo di kire me no eye mo nana me say aduro wei me say aduro wei na me hye aduro na se no na me de ekota kwa ne nso ayem ne bogo so ne ade no ma me yi sika o me di free na masana wato nchia se onom na yade no wa hu hwe a fa usika na papa ba ko wo taka takwa daman ye frɛ no esum ye bad papa no guy name no esum ye bad papa no what be ba aduro na meje na anja aduma be se papa entua in the week eduru ya me sa akoye mi pie vie wa o se aduro na aduro kola we sentina unim waduro ntina ade to chachai mesri ya wo se wodi me na waduro ni ya duro dan vio obi agi aduro ni bi obi agi bi enti mesraw ende ya maja sa fie mu koyi amafo frɛ mi free takwa ho sa so enti mesraw ye waduro ni ye waduro enti me kan se ya kasa tenten entoponko timi be ba video so na me ka me kasa tiewa na ofa namba no na frɛ me na nya duro bi to na nya mu dance dia yesen say ye dia duro mami ye video mami the whole day na me kasa na say duro ni nya enye ya kasa tenten na ma duro ye nam timi namba no me se fa me namba na 0549 99 92 53 0549 99 92 53 baby abebe bubo isi baby benwa tutumdika ko hono ko pedro ni bi akira kwai okay baby kakra ya na binim no me ba na me da to mframam sure baby sa benwa tutumdika na se o mantem ho no eya dinka busa ho kra ansa se ho de ne nsa ya to bi wo ha na bo se aduro no ho nya din o pebi atu ana o pebi store for no titu store for na ya umutu nro no uko pf ho a pf e Waterfuni road uko hwana na bi aduro no abusu ho uko apidan keba abusu ho uko misti heba abusu uko dani heba dani ne nkra batani nyina dani heba uko hwa ubeye bi ho uko hap me wo asafo leba honom Pori street no so hwa hap me uko hwa bi ho
Fred Mens okay o ukọ abuso ukọ bekwaya fojo ne branch e wo bekwa mpato mu nyina ukọ wa na bi aduro no ebi ho ukọ bogoso unique ba ubenye bu ho na entonso aboa sunzongo ho simple pharmacy ubekọ wa benye bi adum ukọ promise heba ukọ wa ho so ubenye bu ho nom kasi great amsap what is Samsung office no edi hwanimu na ntonso White House and China House Brema UGC Asabre Junction yima ho ukọ bi ho kwada so Pokan Junction ubenya bi abua kwa O6 abua kwa Pure Leaf Heba womne police station di hwanimu ukọ ho ba bia ubenya na bi aduro ni bi amseba wa Abrepo Junction ukọ ho bi ho no top amazing e wata fo methodist asonda no ho bi ho ejuso ampaba me come for your hearing Heba e ho so ukọ ho bi ho no ena adusa mami adusa ho ogwai filling station wo makro junction no ukọ ho adusa Heba clinic ukọ ho ebi ho no so for light na tet Heba ena so ame Casablanca pharmacy wo ni so ame Casablanca ukọ ho urman obi ho no Kronom Big Brother e wo bi ho no Tech Junction Juruponia pharmacy anaza KK Juruponia kwana no so sister no ton school bags no won so nam aduro ndie yema anu nti no ene won so ton aduro ton bag esa ton aduro ukọ ho a obenye bi ho no wode ho kwada so ahemfie no ahwe animu ho a wode ho ahemfie no hwe animu ho a ho no so ukọ ho a aduro no pharmacy kese ba ko ni ahemfie no edi ehwanimu ukọ ho a obenye bi aboabo station Ramat e wo ho aboabo station 31st market ho atonsu Monaco Junction KNG Heba ana aboabo number 2 Tofik Masalachi minua Robert so ton bi ho ahojo adehye FM du Kumasi FM Atenga Junction ho akọ ukọ ho a obenye bi Korangu Living Home Heba oboase Smart Heba kodie Imboost Heba ukọ ho bi ho no Tepa Adumura ulma me chia pa radin shraw Adumura wasna nabi maji wadi good waduro ni yaduro good so obi ba so de me ana me de yo mo say o mo me pharmacy akase no Costa pharmacy me ka che ne say Costa de wa hwe no enam yade de abrofuduru ahwe na anko no fana nabi mani bi sure me ne ya na madi no was yes wo adu ise ba bi e ben wo bia no ko bisa Costa pharmacy pampaso ebi ho nom Tepa Adumura bi ho ejeso chese baby bebre na aduru bi ho oh ya yira no afre number no bo number de mami bi 0549 92 53 ati efo pa me de ma no disem eba wie sure won frɛ ni eni nkomo ye che wie so mo piafo me nso me da asena na adofo ni ade hye na bi ono na de na bigo Heba mixture ene ne capsules no eye aduro mienu enanti bom wodi nsuo no be me to paye no wasori 0549 99 9253 ye wonti ase no fresisi ya no nkire bu mfama na ena wiai awodadie mu nchia enkoma happy birthday to you udi the brother Collins oye Philadelphian ene wenya afeko edi aka onfie ho wa wuni ana nampafo of second chance organizing shop ose osre nyankopon ni hira ne nkwa husan ene yiyo se brother Collins enkan happy birthday to you adum nyame onye okese wate God bless you Arafoni adehye simple platform and accessories ye de ye asoye ya se wo pe phone ho akade a ye ni akoye papa no e de aba eno ne simple plus no enti se wo pe phone chargers o pe power bank o pe batteries o pe hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ne headsets o pe cover iPod ni protectors a mesrel bra simple plus ye nchen ana toye brand ni bi simple plus brand no phone accessory bi ye obia no ye de na ye wugina KJT Dubai getu animu ho a ne hwe animu opposite KJT Dubai getu no abrosani esi ono fro brand first floor no ye waso ye kese ba ko ho oba ayi a adehemanya ye ne Dr. Caesar di animhwe na wusane ko enka ne KJT abaabi ana toilet ne wo no o toilet dan ne ho no simple plus waso ye ba ko enso ewo ho the number nso ye 0244 590374
ɛna 0241 709636 ɛnɛ sɛ kyɛduma se rural bank plc ɛno nso yɛ asoɛyɛ yɛ sika korabea ho ntotoyɛ wo sika sɛm no wɔbɛtoto ama wo account biaa bebie bi wɔ ha yɛntetew basa savings koraa deɛ ɛbɛsan de bi ato so meba daakye toma akwadaa no fixed deposit interest rate ne yɛ money transfers ahodoɔ bɛyɛ na wo nie di dwa no ho kyerɛ wo nso a yɛboa ma abɛsia ɛma ade tere w'adwuma mu sɛ kyɛduma se branch ne bɛdwa no adwira yɛbɛ gprt 4 da no kwabere kenya ase yɛwɔ aborɔsan ase hɔ a anwonaga yɛwɔ gyenedwom hɔ aboabo yɛwɔ post office n'akyi tafo yɛbɛn crab 600 adum yɛwɔ boss fm akyi mozombu yɛwɔ second station yɛwɔ anyinasu kyekyere ne yɛdi dwan nyinaa yɛ number yɛ 050 168 2737 ɛna 050 161 7924 ɔbɔ akra ɛbɛbaka ayere sɛ bɛnta no na akra ne tie o na bre ne nti yɛkɔɔ yɛ no yɛtena aseɛ no a yɛgyina ɛnɔma no mmienu sɛ deɛ ɛdi kan so yɛ no yɛnkyɛ ana yɛmfa ma obi no ɔhwɛ so na abusua no nyinaa ne yɛmfa nyɛ dan no ɛba abatoɔ no ɔmo ato ɔmo ho aba no anuafoɔ no nyinaa ɛyɛ nkono emu nsia sɛ yɛnkyɛ emu mmiɛnsa nso sɛ yɛnyɛ ma obi na ɔnyɛ no yɛmfa nyɛ fie no ɔmo wie a ɔmakyɛ akora yɛbɛwie koraa no ɛne yɛbusa sɛ sɛ ɛbɛba sa wɔsɛ yɛhunu ɛka ɛda yɛ nim sɛdeɛ na ɔmo keka ne ha no ɛna deɛ ɔhwɛ kokoo yɛaya no sɛ kokoo no baage mmiɛnsa sɛdeɛ ɔka ne ha no ɛna ɛmaa no ka akyire no ansa akɔyi foforɔ abɛto mu sɛ kokoo krakye baako bi nso so ɔmo de na ɔno nso keka kokoo no ɛmaage mmiɛnsa ɛna yɛaya no sɛ ɔnim ho hwee ɛna sɛ yɛno hɔ no ɛna sɛ yɛduru yɛbere no nti ɛwɔ sɛ yɛde deɛ aka no bɛto yɛtiefoɔ anim nti yɛkɔtena so wie a nyamboa a ɔkyena no yɛde deɛ aka ɛbɛba bere no nti akora medase samata na ɛbɛyi atom sɛ krakye baako hɔ nso mmiɛnsa deɛ no ɔte hei ɛna sɛ akɔyɛ sɛ ɛne ɔm sɛ sɛ wɔne kɔgye yɛ deɛ ɛne ɔbɛtua ɛne ɔ sɛ yɛayɛ akɔgye bi ɛde na ɛndeɛ yɛtua akɔyɛ nsɛm bebree yo mate megye mu di nti mo nto asɔ awia yi anam apɛ bigo soft drinks ne bi wonya bigo cola no anaa wonya bigo orange na bibia yɛ kama ɛkɔ yɔ kama odwumadie bi a wudie no ɛyɛ ama bigo yɛwɔ ne cocktail yɛwɔ ne coconut apple lemon lime ne strawberry wate aseɛ ɛyɛ apɛ bi na bɛboa wa mo akyɛle arɔfo yɛde dwumadie no asi deɛ bɛsi biara no yɛho a yɛ adom wɔ kyena mobɛte bi yɛda mo ase dr kaase to aso